Te sɛn? Awurade adom o, yɛduru ha sei deɛ, na biribi abɔkɔ hɔ. Paulina sɛ bɔkɔɔ. Ah, nkɔ Awurade aworo ma ɔde ɛnɛ nso akyɛ me. Ɛda Awurade ase. Odiyifoɔ. Ne gyagye. Na ɛwo sɛ ayɛ dɛn a? Ooh, ɛnɛ deɛ wo ne bɔfoɔ no hwɛ ma mpa. Nanka. Atade mi ho bi wɔ asase so da. Ayɔ. Wo sɛ ɔbɔfoɔ atadeɛ. Ana ngye da da mu. Wopa to aduro kɔ soro bɔfoɔ menka yɛn. Fa. Because ɔsoro ta yɛkyi. Gyagya wie wɔfa ho. Na yii ɛba se a na mehwɛ maka nsoma no mu sua sɛ ka mɛyɛ wo so ama w'ani agye. Gya Nyankopɔn kyerɛ wa na yɛ duada yɛ mo akɔ aba eh, wotu kwan Nyankopɔn agye ɔba aba aba wodoa nyame doa bɛka yɛn nsa ɛba sɛ ne yɛsua ne yɛagye na adwuma no ɛkɔ so enti ɛnɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa so ase mo a motaa yɛ akyie na birthday na modie ne yɛpɔ akyɛw nyɛ mo nko a Momfrɛ ne yɛn nyinaa nhwe mmom ansɛ yɛn ntwema mo. Momfrɛ yɛn. Na judge yɛn na aburokyefoɔ so ase ne Ghanafoɔ nyinaa ase. Aburokyefoɔ deɛ ɛɛ yɛyi mo firi mu nyɛ yie. Mike meto me me mekyia paa. Ah wɔn de antibak ne awurama buroni. Lawyer apɔnsa mekyia paa. Nyankopɔn kyerɛ wo. Judge awie deɛ wadaworo ma me ma kwan na ɛkɔ wɔ nima me. Meda ase difoɔ Margaret Amponsah. Kendeidi of course, Grace Badu, Daniel Nii Adjei, Bismarck Efosu, Nana Ama Akuoko Kobi, Nicholas Asante, ɛmo nyinaa ba, Gloria Sam, Ewuraba Connie Baden, Ɔbaapa Christy, eh, Stalin Lin, ɛna Emilia Kofi, Cecilia Champon, yɛda mo ase papapapapapa, Apia Lydia, yɛda mo ase, Flo Flo nso aba, Lucrative eh, CK, yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase sɛ mo taa akyi, Mabena of course, ɔno nso gyina mu papaapa ɛwɔ eh, Facebook live no ɛso. Ae, na ano mekɔɔ me kurom. Ɔn sɛ me maame wi ne yɛde me di adeɛ nti mayɛ baa panyini. Nti ayie bi ba a wontumi ntra ase. Eh, nti ɛda wɔn ase akyem ɔda eh, Dr. Menster taxi eh, driver foɔ mu wɔ hɔ. Na menhyira mo. Mekɔ no deɛ me kaa kɔsɛe. Yɛtraa New Adubi ase pɛpɛɛpɛ na me kaa sɛ yɛdii bɛyɛ 4 hours wɔ hɔ. But ne nyinaa yɛ Nyame deɛ deɛ ɔpɛ na ɔyɛ nti ɔde me kɔduru asomdwoe mu. Meba nso driver ɔde me baeɛ sɛ yɛfrɛ no wɔfɔn nyɛ wuo. Nti wɔfɔn nyɛ wuo nso yɛ ade paa. Ɔde na ɛtuo mi ka na ɔte ase ana no hwɛ. Mɛ mete front mete afɔ nyɛ wu afɔ kyɛ bi abi abi gye afɔ akasi wo kuro na asɛm anam ka no facebook wɔ no wo kiki na na hyɛ wɔ no sɛ woyi firi ane woyi firi salakoba mu ɛnyɛ hɔ a pakyɛ nyɛ no nyɛ no na hyɛ no maa sala deɛ wokyɛ nyi no yuu ɛfɛ dodo ɛfɛ maa sala deɛ no so ɛfɛ nti yakwaba ekyia obiara so ɔmo kyia mo danfoɔ so ɔmo kyia mo so mpa ne deɛ ɔmo agye ama ɔmo yɛbɛkɔ so akɔbɔ black band no nti Ae. Ɛne wɔn am Kofi Sapon. Ekodi maame wa yi a. Ɛnyɛ asɛm ketewa. 21st Mesi December. Sɛ ama na twi no. Ɛbɛgye ta. Ɛwɔ akyere wɔ daa Texas. Ɛbɛgye ta. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Case number one. Paatwɔ me dɔfo yi a mo nkata n'anim ma me. Na n'asɛm a ɔde nam no so kyɛɛ wɔn ada a ɔnam. Kwabena Aboa. Wɔne diifoɔ din pɛ. Ɛserɛ so Kumase. Wɔno na wate atɔ mu. Hwan na wɔbɔ ne kwaadu yi? Wɔwura dɛn ghetto. Ghetto. Anaa ghetto. Ɛna wɔbɔ ne kunadu. Kwaas! Order in court. Allah walai. Kwabena Aboa. Gyem so ɛ, ɛte sɛn? Pacho, Awurade adom ho yɛ paa. Yo, ho deɛ nyɛ. Abrabɔ ade tuo deɛ na ɛkyerɛ sɛ woba ha yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran, Bodua, kosua, deɛ na apɛ. Wopɛ Bible? Pacho, pɛ Bible, pacho. Montwa ne ti no nkoa mfiri so na montu monsesa kɛ kuntunkuni bi nkogu no so. Pagya kɔ soro. Ɛyɛ me bɔ Ɛyɛ me Kwamina Yeboah. Mekura me nsam Bible. Mekura me nsam Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Awurade nhu me mmɔbɔ. Awurade nhu me mmɔbɔ. Ɔda. In court. Na ne yɛbo a ɛsia ma wo ne me kun nso din pɛ. Ee asɛm ni. Ɛde asɛm na aba. Ah, mpakyɛw, ah, wei deɛ ɛyɛ bɔne koraa a yɛkura mu. Na meyɛ abɔfra bi a mesii so no, mafa nneɛma bebrebe mu na. Adɛn wohye wie? Mpakyɛw. Wahye kakra pɛn. Mpakyɛw, ne mpakyɛw daabi. Mpakyɛw. Na wokɔ robbery. Mpakyɛw daabi. Ayo, toa so ɛ. Mpakyɛw, abrabɔ ahyɛaseɛ no, yɛwoo me no ankasa deɛ, me mfa da deɛ, manhu no da. Ao. Ae, ɔwoo me no ara na ɔfirii me nti no. Me ne me maame. Na sɛ wo papa wui. Mpakyɛw aane. Yoo. Nti me ne me maame na na ɛteɛ. Nokorɛ. Na me maame waree foforɔ na bɛrima no a na ɔne no wɔ hɔ no na ɔmpɛ m'asɛm. Nti ateetee na na ɔde me nam mu. Nti maame maame nso meyɛɛ dɛn ɛde me ho hwii mu kakra ɛnenam nti menenam ara nti na mede metɔn yoghurt. Meyɛ wei na meyɛ wei na meyɛ wei na meyɛ wei. Nti mekɔhyiaa maame bi na ɔsɛ ɔbɛboa me, ɔne me bɛtena. Ɛwɔ ɛyi mpakyɛ ɔmo hɔ na. Ɛmɔ din why? Mpakyɛ. Mentumi nkɔ kɔɔto ni adagye. Mpakyɛ. Ɛna maame no gyee me nti na me ne maame na na ɛwɔ hɔ nom na ɔnso na wawale. Na me ne no wɔ na maame no anytime bi ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ Wɔne me da. Ɛɛ ɛɛ Maame a wawadeɛ no. Mepakyɛw ae. Sɛ ɔte hɔ yi. Mepakyɛw ae. Ɛdeɛn na ohu yɛ? W'ankasa wo koraa wo ho hyɛ da bi anyɛ fɛ bi asa. Adɛn wo dwonsɔ no hu wo tadua anaa? Mepakyɛw me na menim. Na wɔde na wɔde taataa me wɔ hɔnom. Ei. Nti na me nso me nso mentumi mmɔ ne kunu no amaneɛ. Me nso menni baabi kɔ nti na. Ei, Ɛwɔ sɛ me so. ei, ei, maamefoɔ bi yɛ bi kura yi mu o. Yo, kasa yi. Nti na ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ, me so mete aseɛ na ɔne me, me ne no yɛ. Wo ne no yɛ deɛ yi, wo ne no da. Kasa den bra, anaa adeɛ na akɔ yɛ wo da anaa? Mebakyɛ wɔn na ɛwɔ sɛ me ne me. Na sɛ ɔdaadaa ho asɛ too no yi. Na ɛwɔ sɛ me ne no da. Nti na megu so na me ne no yɛ nti one day. Ɛna ne kunu no bɛpue so ɛbɛkyeeɛ. Na ɔbɛkyeeɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ mentwɛn, ɔnni de biribi aka na mentwɛn na bɛhu. Nti firi hɔ nom no, ɛduru anwummerɛ a na me bɛrima no gyina so saa. Ɛduru anɔpa a. Bɛmba no gyaake. Bakyɛ ae. Ɛduru anɔpa. Na sɛ ne ɛyɛ. Ɛɛ bi mu num nnuro diifoɔ meboa. Na adeɛ deɛ nyame ayɛ wadom no gyina mu afu mu agyina mu a. Edura no edura no paa bakyɛw na adwo. Edura enyimire a ne gyina so. A o ti se a o tu he adwo. Bakyɛw an. But ebedu enyimire no. Ne gyina so egyina so saa. Fa ne saa. Bakyɛw saa na ayɛ. Na ha a wode ba no ɛmɛ ne sɛn? Ah mpakyɛw mehia mmoa because ɛteetee me ɛha me ɛna ɛhyɛ me ho nti Na na mede BJ aba mu wo ne mehia mmoa. abrampa ɛdu dwoada a ɛyɛ a na ɛdeɛ ba asɛm a. Ɛyɛ nwanwa mpo. Akɔdaa a wo maame ɛne wo papa ni hɔ ɛna maame no ɔfa wo so ɔne wo bɛtena anaa? Mepakyɛw ae. Nti na wo ne ne te? Na me ne no teɛ. Ɛne okunu? Ɛne okunu. Ɛna ɔse ɔde ɛnasɛm taataa wo. Ɛtaataa me mpakyɛw ae. Ɛna wo nso wote aseɛ. Mpakyɛw mete aseɛ. Mprɛ dodoɔ sɛn na wo ne no hyia nna no? Mentumi nkan deɛ ɛdɔɔso kakra. Bɛyɛ wode mfa sɛ bɛyɛ ten times deɛ. Wofa yaa no? Mpakyɛw ae mefa yaa no paa. Na maame no wanyini. Mpakyɛw aa ne mfe no wɔ ne mu kakra. N'anim bɛyɛ sɛ maame a wabɔ duku yi, Mrs Acheampong, wohwɛ no a, ɔte sɛ maame. Mm, ne type no bɛyɛ sɛ ɔno aa. Baa bɛsiri wo ɛte sɛ ɛna wokɔdi no, ɛdi sɛ ɔkɔte gyina so. Woyɛ fo papapapa. Nokwasɛm judge. Woyɛ fo papapapa nkuraa maba. Kyi maame fi mu. Eti wankasa adwuma a wohu yɛ wansuro anaa na waka ahyɛ yɛ mu. Bacho na yɛ black anaa white. Hey, na mi de obi so no na yɛ white anaa black. Nkyɛnyi din no. Wɔn na nkyɛnyi din no. Judge. Na obi di ne di aba no nti nkyɛnyi ne din. Judge. Mi nkyɛnyi ne din. Judge na kɔm. Mi anam de yɛ boa nto no. Ne di ankasa ba na ma to no kwabrɛ boa. Oh judge. Na de mi de mi kun ne yɛ boa. Yɛ ma kɔkɔ ma edu. Mi mi kun do ne yɛ boa. Asɛ na ɔdi o. Hey. Ɛna wo ne ne dedaa ya. Mpakyɛw ae. Na he na wo ne ne kɔda hotel anaa he? Mepakyɛw efie hɔ a ɔno ne kunu dɛm hɔ nom a. Na berewa saa no otumi yi style. Mepakyɛw deɛ styles deɛ onim yi paa. Wɔn maame baa panyin mu. Mepakyɛw ae. Home so ae pakyɛw home so home so ɛ adwuada no mi bɛ gya adwuma ba na mo ka kyerɛ mo bɛ gya adwuada adwuma no ma pɛ nipa foforɔ sɛ mo hunu ɛba adwuada no soso. Mepaakyɛw, wei yɛ difoɔ. Judge. Hmm. Mastercard. Ɛne springboard. Ka ho ɛ. Ɔso mfie no odu num kɔpem aduasa num. Bɔ mmɔden. Adwuma wɔ kurom. Ah, obenya adwuma yɛ. Fa phone no. 0308. Ne fa number no. 255 775. Mepaakyɛw TIME. T I T I nye E I. De ogu nipa ni mu ase dodo. Ɛyɛ T I M E time. Time. Yes. Sɛ ohun tutu. Nipa kyɛw pɛ bi nom. Malaria. Ne fa boa ho. Akawa to dɛm. Sibi di. Wogye wo ho ani a. Nya ahoɔden. Bɔ mmɔden a. Na wobɛkɔ w'anim. Na yɛwɔ HH. Ɛno na ɛboa nipadua no. Kuropete. Etu nsawa no. Mampele. Twiba Kurodo dwuba so. nkrosa Ne nyinaa krosa. ɛbɛyi Ona ho afiri hɔ. ɛbɔn nyinaa no. Ɛbɛfiri hɔ. Etu Frɛ aseɛ. ahoma yi. Fa fa ma me HH no fa ɔma no ho ma no ma. 0244. 0244. 17. 176. Yeah. 69. Ne kwasɛm gyɛ. Judgment. Ah me judgment ose. Ose. Ose nyɛ. Tokura bɛdam. Ɛbɔn. Etutu. Ebia osi tu. Ɛkeka. Ose wa. Ɛboro so. Wɔn bɛ hyɛ oblasis. Nipa kyɛw ka ho. Na kom. Yɛ ma gold. Ebe scaling ne polish. Ɛna silver. White. Nfa nhyehyɛ mu. Ne nyinaa ɔbɛyɛ ama wo pɛ sɛ wosi wo si a ɔbɛhwɛ ne kama nso de ama wo. Kumasi Abrepɔ Junction Total Filling Station akyiri hɔ a Nkran ne Koforidua Takoradi Techiman Magazine off Market Road hɔ a ɛne ɛwɔ 0559 139 582. Express Group. Mekɔ abrokyire nnɛ yi. Canada. Bɔ mmɔden. US. Wonni sika. UK. Wonni passport. Germany. Wonni visa. Bɛtwa ticket. Baabi a woda Bɛgye nyɛ. visa. Ka ho ɛ. Nyinaa wobɛyɛ Ne no yɛmfa wo kamakama nsɔ. de ama wo. Nɛɛse ne ne dɔ. IELTS. Yɛde mu nyinaa ɛkɔ. SAT ne TOEFL kɔgye Monkɔ nteteɛ sua adeɛ ntɛmntɛm. wɔ abrokyire mu. 024 Ɔyɛ kama. 9000448. Faith Homeopathic. Nnuro nketewa. Prophetess. Pɛ bi gu w'anum. Elizabeth. Wo tɛkyerɛma so. Faith. Yadeɛ no te sɛ deɛ. Ah, Ɛbɛdwa na nnɛ. hwɛ kika. Kama. Woposa w'ani. Ka ho ɛ. Stroke nti. Ahenema kɔkɔbɛn. Wo na wokɔbɔ waka fie. Wonhu hwee. Ayamkuro, sasaborɔ, wapɔ no wapɔ so, Aka wato sisi yadeɛ, dɛm. awoɔ mu haw, wobɔ Yɛkɔ wɛnkɔ, Mama Faith. diabetes. Yɛ maame prophetess ɔne ne kun Faith wɔ sa yadeɛ. Waben dodo. Ahenema kɔkɔbɛn. Nkraso Tuo Manteku Junction, Takoradi Anagye Police Station, Bogoso American House, 0244 583 859 anaa 0275 969 414. Piwak. Ah, 3P. Garlic mixture. Nipa kyɛw pɛ bi nom. Mogya borosoɔ. Fɛ si wo kaa anim. Kɛseɛ mmorosoɔ. Wo fie hɔ. Wo nan ne wo nsa taa Ɔfisi hɔ nom. Wafuru ahyɛ. Ɛmfa yadeɛ nni agorɔ. Wota, wota, wota. Ɛnyɛ, ɛnyɛ. Ɛnyɛ, wote Kakra bi fie ɔde no twe, ata. kakra bi ɔde twe, kakra. Yɛde ahyɛ obi a ne dressing. Ɛyɛ 3P. So wo a wadrɛse wo na Emu wo. bɔn, wo bɔn dodo. Mpakyɛ ɔbɛyɛ Ka immune ho. booster. Kɔpɛ bi Ɛnso nom. ɛde ama wo. Esiesie wo Bɔ ho. mmɔden. 3P. Sɛ ɔbɛgye wo deɛ. Ɛyɛ garlic. Coninak, Chris K. Gabson Koforidua, ɔman mu baabi a ɛtɔ nnuro biara bɛnya Wobɛnya bi. bi atɔ. 0248928824. Ɔboa Herbal. Adoa toa domani. Fifire tew. Yɛnkɔ hɔ yi. Wabɛti ayi. Sɔre. Wo kɔn asene. Yɛgyina Monday. Wo ti dwa wo gagaga. Saturday. Yɛ adwuma kakra bi a na Na wabrɛ. wabrɛ. Diabetes. W'ani tutu. Wo kidney ɔhaw aba Wo mu. nan sini ataataa. Prɛkɛ prɛkɛsɛ powder. Ɛno na yɛde gu nkwan mu. Nsuohyɛ mu. Ɛno na yɛde gu Ɛwoɔ wuo mu. kakra. Na wanom. Ɔbaa pemfoɔ. Pɛ bi nom. Wobɛnya mogya paa. Ɛbɛboa wo. Ovarian Wonni cyst. nufoɔ so a, Wo tubes emu wobɛsi aba asisie. so. Ne nyinaa Na menya nufosuo ɛbɛboa. ama akwadaa no Ebi anom. ɛtɔ nnuro bi a wobɛnya bi. 0249 kɔ ɔboɔ nso ɔbɛsa wo yadeɛ. Nokwasɛm. 761508. Union Group of Companies. Ɛno ne yɛde aba sɛ Canadian visa. ɛbɛboa wo. Na na ɔde ba nsia. Ɛnyɛ asɛm Ɛna ketewa. ɛbobɔ mu. Yɛwie Bɔ biribi a, mmɔden. yɛpɔɔ yɛ a, Wobɛgye yɛkɔ. asase. Ka ho. Wobɛyɛ wo passport. Wokɔtɔ fie. Wobɛtɔ dan. No Wobɛha longer. dan. Ah, Ka ho no Germany, longer. Australia, Yɛde wo bɛkɔ Canada, dodo. UK with work Siesie wo. permit. Yɛwɔ Wokɔyɛ asokwa. adwuma. Top Martin Complex ɛdan no mu a. Frɛ yɛn Ɛgya mu nyinaa de ma 0508 kɔ. 584 Ghana 427. yɛ gye. Techiman, yɛne Bayport Ne ɛna din ɛwɔ hwɛ Dankrom ne mu. Kumasi Station. Spinach 3 combined. Ka ho kɔpɛ bi nom. Yɛde spinach ginkgo capsules. Saa capsules wɔ Ɛyɛ yi. anti-aging. Wonyini Wonom na wokɔ fam. Mogya no so bɛdi afisam yɛ okuta adeɛ a Woma worɛ akɔkora ntumi mfi ntɛm. kɔkɛtɛ so a wobɛda. Biribiara Spanish yɛ fresh. garlic mixture. Kɔpɛ bi nom. Wo nan ahono, womia a na atɔ mu. Da biara woanya Kɔpɛ cold. bi nom. W'anum bɔn halitosis. Ɛnyɛ. Brayɛ mu haw. Ka ho. Wodwale a na wode sika Woti wo ho saa, ɛretwi w'akyi. twi dan. Bɔ mmɔden aso ɔba Kɔpɛ akɔgye bi bie. nom. 0266 114 111. Leicester Ghana. Amoaseɛ. Ɛne yɛde. Nipa kyɛw. Yas. Odi fam adi ho adanseɛ. Yɛbɛ dwama soɔ. Mesi sɛ ɛbɛ flow. Ah, heavy flow. Ɛno na mato ndi sɛ toe to toe. Toe to toe. Tenten no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno deɛ toe to toe no yɛ extra long. Nipa sɛm. Wode tu mu a w'anim ne w'akyi. Na afam. Ahomka wom. W'anim ne w'akyi. Ahomka wom. Biribiara ntumi mpempen fa ho. W'akyi ahomka wom. Biribiara ntumi mfa ho. Bɔ mmɔden. De kɔpɛ bi tɔ. Sɛ ɔbɛgye yas Ɛyɛ ba. yas. Wɔn siesie bɛkɔ Yɛtwa nnwom. Bra. Yasfoɔ Wabu mommra. nsa no. Mo sɛ wɔyɛ. Ketia, baabi a Otumfoɔ statue no si no a, 0501390337. Dank Natural Health Care. Pɛkyi number two. Yɛde Dank eh, Phytocare. Ka ho ɛ. Koko. Gyaw Etu nan a aseɛ mogya wɔ mu tu na mu keka wo. wobrɛ. Dank Vino ayamtim. Ayamtim Tu no firi ntumi hɔ. wotie Dank ɛɛ. Antimol X Ka wo malaria. bebe nom. Dank ɛyɛ gastro care. Ɔmo wɔ nnuro. Ɛno deɛ ayamkuro. Boa Ofura nipadua no ekutuu. stomach ulcer no. Wodidi a nyam yie. Ka ho Gyinagyina wo bo hyehyɛ na ɔkɔn. yɛnyɛ mu adwuma Dank ma wo. Procare yadeɛ. Sisi yadeɛ no. Yɛpɛkyi number 2. Yɛbɛn Hybrid Life Yɛbɛhwɛ International wo, yɛwɔ School. mfidie soso. 0244 017 556. Tabitha Kume. Sofolai alignment. Tabitha Kume. Sofolai alignment. Wukua da bia. Free screening kama. Diabetes. Yɛnyɛ wo kaprɛ. Osisi mu hyehyɛ. Yɛnyɛ wo hwee. Osisi akyea. Sɔre. Twa wo hɛ. Fa wo ntoma. Na hepatitis deɛ aduro biara. Yɛbɛhwɛ mu ni aboa wo. Yɛwɔ Nkramadina Firestone Footbridge hɔ a. Kumasi Sofola Alignment. Takwa Takoradi Sunyani nso yɛ wɔ hɔ. 0202 347 647. Aberanteɛ. Mami. Ɛna ɔno ba aberewa no wɔyi si taase. Bàtchɔ an. Asɛm si yɛde sɛn. Bàtchɔ bɛɛ bosome bɛɛ mmienu nie. Ɛna ne kunu no bɛtoo woɔ. Bàtchɔ an. Wantwa ase kan. Bàtchɔ wantwa ase Wanyɛ kan. ɔbɔne bi. Wanyɛ ɔbɔne bi. Ɛno aso ɔse twɛn na abɛhu. Mentwɛn na bɛhu. Nti Eti wo edi bɛrima bɛyɛ no one week gyina no. so saa ɛyɛ a ɛyɛ wo ya. Bàtchɔ yɛ me ya paa. Asɛ de obi asom a wɔretwe no. Wɔbɛtwe atu no. Bàtchɔ an. Na ɛbaa saa wabɔ maame no amanneɛ. Bàtchɔ sɛ ɛbaa saa no ahopɛ ɛyi sɛ mimi di ka firi fie hɔ ansa na ade no ɛstarte aba. Nti mimi firi fie hɔ na ade no starte baeɛ. Nti maame no de firi hɔ no deɛ mimi nhu maame no bio. Nti seesei ankasa deɛ mimi ne fie hɔ. Na sɛ ɔde ɔntumi mfa ntra nti ka wobɛnya tete wɔ mu afɔ akɔkɔduru sukuu akɔdi nsɛmɔne sei na woatena fie hɔ. Seesei no baabi a mewɔ. Seesei yɛn deɛ ne yɛnyɛ ma wo. Mepatwɔ mehia mmoa. Mmoa no na mente aseɛ sɛ wohia mmoa sɛ yɛfrɛ papa no mate sɛ IBJ mu sɛ okunu no yɛ sɛ ɔbɛba na menim deɛ asie yɛ sɛ ɔsɛ biribi asi kwan nti ɛmfrɛ no fon so yɛagye papa ne namba. Bàtchɔ bàtchɔ nti mmoa maame no kunu no wanyini. Bàtchɔ wɔn nso wanyini wɔn nso wanyini kakra. Ɛnna na ahwɛ mi sɛ maame no yɛ obi a ɔbɛpɛ die ɛna papa no ahoɔden nso ate atɔ mu. Oni atenka papa no ni atenka. Dabi bi a maame no. Maame no wɔ atenka. Maame no wɔ atenka na ɛmu sɛ esi a na akoa papa no ahoɔden kɔ fam. Wosi yɛ small boy ti obi ti na ewu mu ama no. Mmeranteɛ nhwɛ yie odiifoɔ. Judge ne kɔsɛm na aka no. De bia yɛyɛ nkɔla yɛ nananom tu yɛn nuanom fo a yɛsi hwɛ ɔho yie wɔ obi yere ho. Ne kɔsɛm. Mr. Champo deɛ mo tonte ho na yɛbɛfrɛ papa no. Bi a na wɔnyɛɛ no hwee. Sɔfo maame meda ase paa. Wode otirim wɔ asɛmpa. Ɛkɛkaa me nko a aberante nka yɛbɛgyaa ne saa ama no akɔ. Yɛnyaa no. Mese wo tirim wɔ asɛmpa. Ɛkaa me me nko a ka yɛbɛgyaa no ama no akɔ saa. Yɛtenaa esire mu no nea yɛhuiɛ ne sɛ wei a yɛ a ayɛ no no sɛ nyɛ wo na wobɛba mu a ɛbɛgyae no na ne bɛrima no na awu. Adɛn nti na sɛbesɛbe akwadaa ketewa a sɛbio wo papa awu agya wo maame na ahwɛ wo, abrabɔ no mu ayɛ den nti woretu bata akɔ akɔpɛ adwuma ayɛ, woakɔtɔne nneɛma nneɛma bebree, obi afa wo sɛ wɔne wo tena, wɔde adwemmɔne wɔ yi aba a, adɛn na wonane wo ho Joseph na wonwane? Ɛduru nea den deɛ woadwane. Adɛn na wonya wo adeɛ sɛbesɛbe wode ɔbaa no resusu me sɛ me mete hɔ nom sei na me nana te sɛ wo asɛm sɛn. Mr. Champar na asɛ wafa no too personal. Nyɛ personal. Wɔ wɔ adwuma no na wo wo kyerɛ me na meyɛ. Wafa personal sɛ wo ne maame panin mu ɛnte sɛ. Dabi. Dabi me ka bi ama wo. So wɔde nsusu sɛbe sɛbe wɔ adeɛ koraa sɛ adwene aba so. Adwene wɔ so bi de nka mɛyi. Yɛyi deɛ ne wɔn ada. Na me de menyɛ saa deɛ no. Mmaa no a yɛ a wɔn bu saa abira bɔne no sɛbi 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 meka wɔn yɛ dwene no to ho dwene no ɛna wohu aberewa sɛ bosi wɔn ni awia bi bi da wɔadi bi da stars akɛse wɔ wɔn nim yi paa ɛna meka no sɛ wɔn ni mena na no no. Ɔyɛ akora bɔne. Mena na gya sɛdeɛ mi sɛ gyampo awo kan nyɛ nyame pa nkɛ me ɛne sɛ tɔrɔ bi a yɛ mɔ gidi kakra na wɔyɛ ne bebree na akɔtumi na soa abosom nsia. Sɔfo maame busa wo a wosɛ mayɛ no more than 10 times. Ada wadwene awu ana? Ɛdɛn na wopɛ wɔ wiase? Tutu ne ɛkɔ kɔgye wɔ ne so. Ɔbɛpam no afiri fie hɔ. Ɔbɛpam no afiri fie nti ɔno nko ara ntoma na wɔnhu maame no nti na wɔnte ase. Ɛde ne Nyankopɔn ntumi nyɛ. Kwan nketenkete mo afa nneɛma asoa na modi bɔne na ɛnsɛ abusua wei yɛbɔ ne dua yɛbɔ no ɔne n'abusua nyinaa dua. Abɛyɛ a mete baabi nka mena na Mr. Champo nyabotere. Hey. Yehowa maame no na n'adeɛ na n'adwene wɔ so anaa wɔdum light nti woanhu. Bàtchɔ no ayi so. Manka nkyerɛ. Ah. Ee, me sister Champɔ, wo so wonim plan yi o. Oh, na sɛ me na sɛ meyɛ experienced woman. Woyi nti woahu sɛ dwene anaa? Ah. Na wafa young girl da. Mpakyɛ young girl deɛ mefaa bi akyɛ. Hatre hatre. Baa wadi ɛno bi da. Nti wohwɛ ne aberewa no a yɛ a ɛno no mmienu no deɛ he na difference no mmerewafoɔ deɛ ne mmabaawa deɛ no difference no te sɛn yɛboa. Difference no deɛ ebi wɔ mu mmom but maame no nso wanyini nti onim styles no more. Ɔno maame aberewa no mete sɛ me sisi akyampɔn te wei. Hwɛ. Ɔno ɔbɛhunu style. Awurade Nyankopɔn. Mema kwasi edu fie. Yɛboa. Maame no wɔma otumi yii dɔge maa wo. Bàtchɛ biribiara bi wɔde maa me. Wɔmaa wo dɔge. Bàtchɛ ae. Ɔbaa berewa ne maa wo dɔge. Bàtchɛ ae. Mr. Champɔ brɛ mu. Brɛ mu. Wɔhene ni. Maame. Nsɛm a yɛ a wobusa no, woyɛ busa kɔ akɔhu ne ɛnsɛ hu no. Kyɛ sɛ mmerewa no, mmabaa no deɛ no sɛbisɛbi o, mesɛ meka ɛyɛ hatere hatere. Yɛka sɛ hatere hatere ma ɔhene deɛ ɔde ɔte aseɛ. Mm. Mmerewa deɛ no nso ɛyɛ twan kama. Kyɛ sɛ wɔn mo de nneɛma ahohoro mu, yɛwɔ nneɛma bi a wode yɛ wase a, kyɛ sɛ bɛrima kɔ a, ɛnyɛ adeɛ a yɛ a wɔbɛkɔ a yɛ a wɔbɛka sɛ wɔnsan mma biem ɛfiri sɛ yɛtwan aberanteɛ wei sɛ so wahwɛ yie a ne ho tɔ no koraa a awadeɛ adi awadeɛ paa no kyerɛ wɔ geegye maame no anim na ɔde wɔne ne yere atumi ada ɛno nti na meka no sɛ wɔnyini wayɛ adeɛ sɛ wagye asɛm wɔ sɛ ne mmom no mmoa no a yɛ a yɛde bɛboa no no Wowɔ nea wobɛyɛ nti, me deɛ ma mentwa so, anyɛ saa mɛka nsɛm bebree. Yɛabɔ Meda mmɔden ase. ara sɛ yɛbɛnya papa, yɛbɛnya papa no, na Dank wie a na papa no bɛbɛn Paulina Brim. Sɔfo Maame meda ase na da biara wode afutusɛm ba ma mmaayewa bi na ɛnɛ deɛ aduru mmarimaa bi mu nso so sɛ monhwɛ mo ho yie Sɛbesɛbe mprɛ aduasa, sɛ wobɛkɔ akɔtena wɔ bɛ maame panin mu bi fie na wɔbɛfrɛ wo sɛ bra bɛ ne ne mmɛda no, ɛno yɛ w'atemmude a edi kan. Nti ɛsɛ sɛ wodwane firi mu ansa. Abarimaa te sɛ wo a wose wo papa awu, wo ne wo maame na ɛte, na wote hɔ nso wo stepfather na edi w'ani, na stepfather di w'ani a na ayɛ dɛn? Kyerɛ sɛ munni ahobrɛaseɛ a yɛde tena fie. Wo stepfather di a edi w'ani nti, woatu afiri wo maame fie akɔtena maame foforɔ fie, na maame panin mu a ɔboro bɛyɛ mfeɛ bɛyɛ aduɔson na ɔno mmom na wo ne no rekɔ akɔda. Ɛdeɛn na na ɛwɔ wo ne wo ne ntam, anaa ɛdeɛn na wohunuiɛ a enti aberewa no frɛɛ wo sɛ bra na ne no mmɛda a wokɔɔ ho sɛ wo ne no rekɔ akɔda? Sɔfo maame, mmarimaa no aba no, ebinom yɛ nkwadaa bɔne o, ebinom yɛ nkwadaa bɔne ankasa. Wobɛhu mmarimaa nketenkete nketenkete na maamefoɔ mpanimfoɔ mpanimfoɔ, wobisa wɔn a, ɛna mekɔeɛ na wɔmaa me nsa nomeɛ wɔn. Hwɛ a wɔhwɛ yɛn ma wɔma yɛ sika saa ba awieɛ no na ayɛ nneɛma bebree na ayɛ basaa. Yɛtie yɛn nua barima yi asɛm asɔfo maame wo bisa no seesei a maame no na ɔma no sika ɔtete sika ma no di ɔbɛma wo nsa nso anom ɔbɛma wo aduane adi but ka hunu sɛ w'atemmude a ɛdi kan ɛnyɛ adeɛ a wobɛfa wo ho adi womfa wo ho nni da cause bisa sɛ adeɛ no na ɛda hɔ kwa. Ɛna na akɔɛ na akɔtoo so na akɔdii bie. Ɛnya deɛ ɛda fam. Papa no koraa deɛ wɔde akyɛ wo. Yɛtete bebrebee. Wo mpo deɛ sɛ ɛduru day time a wo ho tumi dwo na wo nenam wɔ baabi na woadwensɔ dwensɔ mu. Gye sɛ anwummerɛ. Na wɔ bi deɛ deɛ ɛbɛtumi agyina so saa. Me mahu bi da. Abarimaa yi ase nyinaa honoeɛ ara maa ne ne serɛ nyinaa hono yɛɛ kakrakaa. Sɛdeɛ na Mrs. Acheampong ka no, last minute sɛ wo ho tɔ wo koraa a wo bɛrima no ɛbɛwu. Enti mmaamua monhwɛ mo ho yie. wɔ saa nneɛma no cos maame pɛ ne mu a wɔfra abarimaa so wɔmmra na ɔne no bɛda deɛ na wɔnyɛ maame papa sɛbe sɛbe mprɛ aduasa na wɔnyɛ maame papa cos abarimaa a wɔyɛ wo nana deɛ ɛdɛn na wofrɛ no sɛ ɔmmra na ɔne wo mmɛda ma no nyɛ yie ɛnam so wɔn nso wɔn ani nna hɔ no nti na kyerɛ sɛ wɔn di akyire na mmom nea ɛtu mmarima bi fo ne sɛ sɛ wowɔ saa adeɛ no mu a yi wo ho firi mu ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ade papa na daakye nyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo yɛn nua barima yi deɛ ɔno akɔhyia ne nkwanhyia ɔno na ɛpɛ na ɔde ne ti ayɛ dɛn akɔ akɔ wura mu na mmom Wo a wonkɔɔ mu no, mfa wo ho nkɔ wuram. Wo nso a wowɔ mu no, gyae. Sɛbe, tokuro a wofiri mu aba deɛ, yɛnsan nkɔ wuram. Wei, wo maame, ɔsan yɛ wo nana, enti saa adeɛ no nyɛ adeɛ a ɛyɛ ade papa. Nti mmaamua, montwe mo ho mfiri ho, na ɛyɛ adeɛ a ɛmmoa nnipa. Sɔfo Maame, meda ase. Yɛn nso yɛbɛtoa so ei, yɛboa. Woanyɛ ade sɛ obi agye wo atra ne fie na wantumi amfɛre Awurade na wokɔdi ne yere deɛ. Ei, ɛdeɛn na ɛba so yi? Hwɛ w'anim yɛ ayɛ hoyaa, wotumi sɛ wo adeɛ ne wobrɛ. Mpakyɛw ae, mebrɛ paa, mebrɛ. Brɛ deɛ ɔbɛbrɛ. Dank, ɛte sɛn? Yehowa adom ho yɛ. Yɛnkɔ yɛn anim. Mpakyɛw maa no abadwafoɔ nyinaa. Mpakyɛw, atɔyɛfoɔ ne atiefoɔ, yɛnya papa no, yɛ papa no wɔ ahoma so na yɛne no bɛdi nkɔmmɔ seesei a Dank wie a na yɛahunu sɛ ɔde bɛkyɛ no o, sɛ ɔbɛyɛ no deɛ o, yɛahu. Me dɔfo kasa. Mema wo ne w'abadwafoɔ nyinaa ha. Yɛagye wo so abu. Atiefoɔ, mekyea mo nyinaa. Mede nkyea sononko firi Dank Herbal Compress de ma mo nyinaa. Mpakyɛw, Dank Herbal Compress, yɛasoɛeɛ ne wɔ Pakyi, Number 2. Nanso woreba yɛ hɔ a, wobɛsi wɔ Tɛrɛdɛ Junction. Sɛ wosi Tɛrɛdɛ Junction a, taxi station hɔ wɔ hɔ. Afei nso, Pragea gyinagyina hɔ. Ka sɛ wokɔ Dank a, obiara de wo bɛba. Wobɛtumi afrɛ yɛn ahomatorofo yi so, 0244. 0244. 01. 01. 75. 75. 56. 56. 0244. 0244. 01. 01. 75. 75. 56. 56. Anaa 0266. 0266. 59. 59. 33. 33. 30. 30. Wofrɛ a, dɔkta no ara bɛgye wo so na ɔne wo atwetwe nkɔmmɔ. Mesrɛ, nnɛ yareɛ bebree na ɛreteetee wɔ wiase a bebree nso na nkurɔfoɔ fa mu wu. Yɛwɔ yareɛ bi te sɛ hepatitis B, hepatitis C, kidney problem, afei nso stroke. Afei yareɛ bebree nti sɛ woante wo yareɛ a mɛnka sɛ ebia dɔkta nsa saa yareɛ no. Ɛnna mu kakra bi na yɛbɛka ho asɛm, ɛyɛ nna mu yareɛ. Ɛnna nna mu yareɛ nti mmaa bebree awareɛ agu, bebree nso ntumi nnya ba mfiri mu. Mmaa no bi wɔ hɔ, wɔn ne mmarima hyia na wɔn ase hyehye wɔn. Nna a ɛyɛ anigyeɛ nna a ɛwɔ sɛ wo ne barima hyia mu a wonya feelings wɔ mu no, na wɔn deɛ wɔte bere paa. Mesrɛ wo, woanya infection. Sɛ wonya infection a, fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Compress na yɛnhwɛ wo, na yɛntu aseɛ ma wo. Because infection bi wɔ hɔ a wonya a, ɛtumi cause infertility a ɛma wontumi nwo. Mesrɛ wo. Wote me nka awiei a, fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Compress na yɛmmoa wo na yɛntu aseɛ mma ma ahontɔ wo. Afei nso, yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔnom a, da biara wɔnya wɔn menses awie, sɛbi, na panty liner da wɔn panty mu. Ka wo menses deɛ wonya wie na ɛtwam a, w'ase, ɛwɔ sɛ w'ase yɛ dry. Wode panty liner to wo panty mu ayɛ den. Mesrɛ wo, fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Compress. Mmaa no bi nso, wɔtena ase a, wɔsɔre a, wɔn nsa akonnwa no so afɔ. Nsuo pikaa bi, ayɛ sɛ yellow bi, kankaankan na egu akonnwa no so. Nsuo no nyinaa yɛ infection no bi a. Mfoni kyerɛ Danka Herbal Compress na yɛntu aseɛ mma wo na ho ntɔ wo koraa. Afei nso yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔnom a wɔanya nna mu yareɛ nti wɔntumi mmɔ adwuma yie. Wɔsɛn wo so a sesie a one minute koraa wɔntumi nti peterepetere no ayɔɔ sie a na ne ho asane no. Mesrɛ wo, wote saa a, mfoni kyerɛ Danka Herbal Compress na yɛntu aseɛ mma wo ho ntɔ wo. Yɛsei ɛnnɛ mmarima bebree 18 years foɔ nyinaa sɛ wɔnom nnuro ansa na wɔne mmaa ada. Ɛnni kwan so sɛ nka ɛba saa. Obi wɔ hɔ a, wonnim problem koraa a ɛyɛ wo, wofiti hɔ a na wakɔtɔ aduro anom. Sɛ wonnim problem a ɛyɛ wo na wakɔtɔ aduro nom a, ɛtumi kɔ so nneɛma bebree. Nneɛma bebree tumi ma barima ntumi ne mmaa nna ma wɔyɛ mmerɛ no. Ebi wɔ hɔ a hepatitis, ayi, hypertension ka ho, diabetes, afei nso ɛɛ nna mu yareɛ bebree ɛka ho a ɛmma barima ne mmaa ntumi nna, ɛma wɔyɛ mmerɛ. Nti mesrɛ saa ɔhaw no bi na ɛnɛ wote me nka a, foni kyerɛ Dank Herbal Compress na yɛmmoa wo. Mɛnka sɛ woakyini abrɛ, mɛnka sɛ manante abrɛ, matɔ nnuru abrɛ anaa makɔ hospital abrɛ, yɛagye me sika abrɛ nti menni baabi akɔ. Mesrɛ wo abrɛ a woma Dank asoɛeɛ. Woba Dank asoɛeɛ a wobɛhu sɛ yɛwɔ aduro na yɛwɔ aduro. Afei nso, mmarima bebree wɔ hɔnom a, ɛsiane sɛ wɔayɛ mmerɛ no nti, wɔntumi ne mmaa no nyinaa so nkyɛ. Wɔn wɔ hɔ na wɔn bɛma no fon ara na ɛfon na bɛrima no refon ayɛ keteketekete. Mesrɛ wɔ saa problem no afei oni kyerɛ danka ɛba compress yɛn mmoa wo. Obi wɔ tumi ka sɛ me bɛrima no first na ɛso ɛnɛ fon ara na ɛfon. Oyi kyerɛ wa keteketeketekete. Mesrɛ wo fa oni kyerɛ danka ɛba compress yɛn nkɔtotɔ nnuro nom ka sɛ pɛ sɛ menom aduru ma me bɛrima yɛ kakraka. Wokɔtotɔ nnuro nom a wobɛtumi anya stroke, wobɛtumi abubu agu hɔ, afei nso w'ani koraa bɛtumi asɛe afiri awieɛ no. Mesrɛ wo te yɛn nka fa oni kyerɛ danka ɛba compress na yɛn mmoa wo. Wowɔ kidney problem, Wo nan ase ataatae, wo dwonsɔ ntɛmntɛm, wowɔ diabetes, anaasɛ wowɔ prostate a, mesrɛ wo fa w'ani kyerɛ Danka Herbal Compress na yɛmmoa wo. Woba Danka Asuae hɔ a, yɛwɔ eh, lab, afei nso yɛwɔ physio, yɛwɔ machines a yɛde kyɛke nipadua no. Nti sɛ woba Danka Asuae hɔ dɛ menkasa, ka kyerɛ dɔkta sɛ mepɛ sɛ wo screen me na wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ me nipadua mu. Dɔkta screen wo a, ɛhɔ na obehu yare koro a ɛreteetee wo a ɛhaw nipadua no. Mesrɛ yareɛ biara a ɛwɔ wo ho a mammɔ din biara, mɛnka sɛ nnɛ dɔkta nsa. Mesrɛ fa w'ani kyerɛ Dank Herbal Compress na yɛntu wo yareɛ ase mma wo ho ntɔ wo. Mesan ti yɛasoɛeɛ no mu bio. Yɛwɔ Pekyi nɔma tu. Woreba yɛasoɛeɛ hɔ a, wobɛsi Ɔtɛlɛ Junction. Sɛ wofiri eh, Yegyi side hɔ nom na ɛba wobɛsi Osofo line. Wosi Sofo line na woaforo Tɛɛdɛ car. Wo se wobɛsi Tɛlɛ junction, wosi Tɛlɛ junction a, taxi station wɔ hɔ ɛna pragea nso gyinagyina hɔ. Wo se wokɔ Danka obiara de wo bɛkɔ. Yɛn numbers ne saa yɛ 0244. 0244. 01. 01. 75. 75. 56. 56. 0244. 0244. 01. 01. 75. 75. 56. 56. 0266. 0266. 59. 59. 33. 33. 30. 30. Mepaakyɛw wote me nka a, frɛ ahomatofo, dɔkta bɛgye wo so na ɔne wo abɔ nkɔmmɔ. Mɛnka sɛ woante sɛ yɛabɔ wo yareɛ din nti womma. Mesrɛ wo, yareɛ bi a titiriw bi afo ani kyerɛ Danke Herbal Compress deɛ ɛbɛboa wo. Obi wɔ hɔ a na ne maame stroke ayɛ no, ɔde no akyini ara ɛnkɔ. Mesrɛ wo, woba Danke asoɛeɛ a, yɛbɛte ne tɛ. Dɔkta wɔ nnuro ano ɔhye paa, bra na bɛsɔ hwɛ. Dɔkta de nnuro mmaako mmaako nwɔtwe na aba dwa so. Na ne nnuro nwɔtwe no, yɛnka ne nyinaa ho asɛm, mu mmiɛnsa pɛ na mɛba abɛka ho asɛm. Yɛwɔ Dank Vital. Dank Vital no yɛ obi a wɔn a wɔdidi anadwo no, wɔn didi ntumi ndigest. Obi wɔ hɔ a, anɔpa koraa ɔbɛdidi awie, anwummerɛ ɔbɛdidi awie, anɔpa ɔbɛsɔre na aduane hyehyɛ ne kɔn ho. Ɔka sɛ ɔrefe koraa a, ɔbɛsan afe aduane no a ɔdiiɛ no ara. Aduane no antumi andigest. Wonya Dank Vital a, Ɛbɛ digest w'aduane ama wo ho atɔ wo kama. Titiriw wɔn a wɔdidi anadwo, yɛn maame nom a wɔtɔn adeɛ wɔ dwam, wɔn a wɔyɛ adwuma, wɔpɔmpɔn anadwo no. Obi wɔ hɔ anwummerɛ afei na ɔbɛdi banku bɛyɛ foa we tilapia aka ho, mesrɛ Na wo. kɔm de na ɔnni ɔba abaayɛ a, kɔm de na sɛ ɔbɛdi kakra. Ah, ɔbɛdi kakra Enti na but ɛsɛ sɛ ɔnya vita, ɔnya aduro no. ahaa, wonya vital no a, wodidi wie a, one hour time na woanom vital no bi. Ɛbɛ digest aduane no ama wo a, wo yam ayɛ free ama woakɔtɔ a wobɛhu sɛ woada paa. Mesrɛ obiara nkɔpɛ bi ntɔ, Dank Vital, ɛyɛ kama paa. Afei nso yɛwɔ Dank Gastro Care, ɛno nso yɛ ulcer aduro. Obi a ne yam gya no, ne yam bobom, ɔwɔ na ne yam bɔ no korrrr, ne yam bom a wogyina ha ne ayi koraa a wobɛte. Wonya Dank Gastro Care ɛbɛtu aseɛ koraa. Afei nso obi a ɔdi moko na ne yam dwan no, ɔdidi wie a abue, ɔnnidi yie nso abue, ɔwɔ a na ɔkirisi na ne bo ne bo hyehye no, wonya Dank Gastro ɛbɛboa. Na me mesrɛ mo, sɛ ulcer no akyɛ wɔ so paa a, Kɔtɔ Dank Vital ne Dank Gastro Care no na nom na entu aseɛ mma wo ho ntɔ wo koraa. Afei nso yɛwɔ Dank Phyto Care wɔ ha. Obi a ɔkɔ toilet a mogya wom, ne kɔkɔbo pue, kooko afifiri na esisi ne kɔn ho, esisi n'anim nyinaa, ɔkwan n'asom na ɔnu n'asom kidikidigidi na ɔpusa n'ani. Mesrɛ wo, wonya Dank Phyto Care a ɛbɛtu ɔhaw no ase ama wo ho atɔ wo. Ne kooko aduro nom a ɛnka. Ɛmma wo nkɔ toilet but wobɛtumi anom akɔ baabiara but wokɔ toilet na mogya wom paa a mesɛ kɔpɛ bi na tɔ na ɛbɛtu aseɛ ama wo ho atɔ wo koraa. Afei nso yasoɛ nam saa de to dwa bio mu. Yɛwɔ Pekyi number two woba yɛ hɔ a bɛsi wɔ Trɛdɛ junction. Obi a ɔfiri Ɔboase reba no ɔbɛsi Trɛdɛ junction wotra Anhwea Kwanta a wosi Trɛdɛ junction a wosɛ wokɔ Dank Pragea station na ɛwɔ hɔ no, taxi station, obiara de wo bɛkɔ. Wodu Dank Asoɛeɛ nso a, yɛbɛhwɛ wo kama ama wo ho atɔ wo. Yɛn telephone number no nso yɛ 0244 01 75 56, 0244 01 75 56 anaa 0266 59 33 30, 0266 59 33 30. Doctor se. Obiara a ɔte yɛn nka biara a wobɛdi kan aba hɔ bɛyɛ 8:30 to 11 no, ɔwɔ akyɛdeɛ sononko a ɔde bɛma wo, code number a yɛde bɛma wo. Nti obiara a ɔte me nka biara a wopɛ sɛ ɔkɔ no, wofrɛ a, that time no akɔdu hɔ saa anɔpa no a mahyɛ ayi no a, doctor wɔ code number bi a wofrɛ doctor a ɔde bɛma wo. Sɛ doc mepakyɛw mafrɛ fa me code number ma me, ɔde bɛma wo na akɔ a ɔbɛtete nneɛma no so, nnuro no so ama woatumi atɔ bi ama afei nso ɛboɔ biara a wobɛtua wɔ bi ɔbɛma wo discount. Enti na kyerɛ sɛ yɛmmra Dank. Yɛama ɔyaleɛ so koraa. W'ani kyerɛ Dank Doctor ɛba. bɛhwɛ yɛn. Yo, yɛda ase Dank. Da eh, dasani na ɔbɛsa aba ho. Pacha. Yɛbɛhwɛ no abusuafoɔ. Ama manka m'asɛm ɛm ne yadeɛ o. Wei deɛ wayɛ obiara ne ne deɛ. Ɔmo packaging koraa na ɛmfɛ no. Bɔ mmɔden sɛ ɔba akɔgye aduro no aho bɛtɔ. Maame Dank, yɛda ase. Why? Yo. Abusua, difoɔ, brɛ mu ɛna. Yɛ yɛ yɛnfrɛ eh, papa yi a asɛm ato ni. Ɛyɛ asɛm o. Judge, ɛnyɛ asɛm ketewa. Yidifoɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na Judge, wei nyinaa yɛ adesua. Mmeranteɛ no deɛ sɛ maame no n'anim ɔtutu o, sɛ ne tirim yɛ kuku o, wofrɛ no a ɔbɛba. Ei, Because ae, wɔn nsuro adeɛ. dabi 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 dabi, ɔbɛkɔ. Na gyegye wiase deɛ ɛya paa ɛyɛ bɛdie ɛne ayiridie. Ɛya. Ɛte nsurumu na ɛkiki nipa. Na aberanteɛ yi ɛyɛ me ya sɛ wakɔ firi edin no mu no emu ɔdene kɛnɛ kɛmɛ dwuru na mente ate. Judge yɛn. Yɛntie papa no asɛm deɛ, meka sɛ odiyifoɔ pɔkɔbrɛ yɛnsa no yadeɛ a, na wadaworoma mankasa yie ankyerɛ wo. Yɛma no nwɔ hɔ ansa. Na yɛntie papa no. Ɔsɔfo. Yɛntie papa no mu asɛm. A bɔ Bible ka bɔne fakyɛ ho. Wadaworoma, yɛmma papa no hu. Bible koraa se sɛ wofom obi a, kɔ kɔpɛ no akyɛ wo. Nokorɛ. Bible na ɛka. Enti yɛntie papa no anom asɛm. Na sɛ papa no de bɛkyɛ a, yɛn yɛnya tumi adi n'anim akɔbu nkotodwe apra akyɛw because emu ɔya sɛ wobɛkɔ baabi a bɛba. Ten times. Na akora ketewa sɛ ɔyere sisi. Ebia wo ntɔma a wɔtɔ agu ɔba no sisi mu o, na kɔbrane nso mu ayi ne mu no ahaha n'ani, so abɔ wei n'ani. Sɛ patuo akoakoa anaasɛ yɛ nyankyerɛ na wɔde hyɛ wo yere so ɔgya adwuma ahwɛ nea woyam bɛhyɛ wo ɛtumi kɔ nipa na papa no antwe tuo no ɔsɛ ɛbɔ papa no aba so because yɛ mepa kɔbrɛ kataata nkwaka wo wo ti mu bie yi nti yɛmma papa no mmerem deɛ papa no bɛka no yɛn nso yɛbɛtumi agyina so apaakyɛw bi ama aberanteɛ ne ho bɛtɔ no sɛ ne ho ntɔ no ɛbɛdi pɛn papa no anyɛ saa deɛ judge Yɛ ka si yɛn kɔ pɔ obi nsa ne adeɛ a yɛne papa no ani ne yie because pa eh, yes because papa no nso no nso ma te biribi akɔ no widie mu wɔda no susu saa eti ma adeɛ pa meda ho kakrakra ɛna kɔbra no gyina mu ɛna siw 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 meka sɛ ɔtwa to no kakra Pakyɛw, yɛboa mmerɛ papa no bɛtoo mo no na mo Saa time no moayɛ awie anaa na wogu so a sɛbi wo ne maame no reda? Mpakyɛw na yɛawie a ne yɛhyehyɛ yɛn ho. Ahaa na ayɛ sɛ moada na ne yere no deɛ ɔda so wale no? Mpakyɛw ɛna meka sɛ me me firi hɔ nom deɛ menim deɛ Wonim asi deɛ asi akyire. akyire. Mpakyɛw ae. Ɔne papa no wɔ mma? Mpakyɛw ne no wɔ mma. A ne ba no bi koraa bɛyɛ sɛ wo. Ɛbi ɔmo kyɛn me. Woyɛ fo paa. Ɛdeɛ kɔte poison no no. Ah, judge. Kɔte poison. Yɛ nkura bɔne papapapa. Judge. Ah, maamefo bi nso yɛ dwaman difoɔ. Judge ne no kɔ sɛm. Moanya no difoɔ ɛsɛ ɛnya aberanteɛ no papa no ne music. Hello. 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 Ɔbɛkasa mpo ni sɛm fon sei. Hello. Hello, good afternoon. Ẹja gẹtọ. Ɛɛ, yes. Maa hɛ. Ɛna ɔma mi, na ti sɛn. Yɛn ho yɛ na aberanteɛ bi de asɛm abɛdan yɛ yɛfrɛ no Yɛboa. Ɔse na mi sɛ ɔne wo yere ɔne mo na ɛte na aniammɔnhosɛm bi akɔ so ama me de asɛm no koraa yɛ m'ano du. Wobɛtoo sɛ sɛbi ɛsɔn ɔne wo yere redi mpasogorɔ. Woanyɛ no hwee na ase twɛn na ɔbɛhu. Ɛfiri naawɔtwe rekɔ no, duru anadwo a ne barima gyina so saa. Na nti nka yɛmpa wo kyɛw sɛ bi a wadaworoma bɔne biribi akɔ so a ɛno nti na yɛfrɛ. Ah, maame, menka nkyerɛ aberanteɛ no a ɔte hɔ no sɛ Ɔnka asɛm no mu nokorɛ na ne ho ntɔ no. Ɔnka asɛm no mu nokorɛ. Na ne ho ntɔ. Ɛnsɛ nokorɛ deɛ waka ɔse ɛyɛ nokorɛ ɔne ɔne maame. Ɔnka ɔnka deɛ ɛnam so a ɔmaa ne bɛɛma no sɔre gyina so saa a ɛha no ɔnka. Maame tie biribi. Akoa yi menim sɛ ɔne me yere wɔ hɔ. Meba wo nkyɛn ne wo bɛkasae sɛ ɔba na. Akoa yi somaa ne yɔnkofoɔ bɛyɛ mmiɛnsa. Ɛberɛ a nkoa yi bɛboro no. Ɔbɛboro. Ɛnyɛ pere kuma. Na maame. Ne nnamfofoɔ bɛbo. Ɔne ne nnamfofoɔ bɛbɔɔ me. Hey. Maame, meda dɛn bɛɛ three days na mentumi nyɛ me ho hwee. Subahalallahi. Ɔ, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ nka meyɛ adeɛ wɔ mpam a, nka me yere mmɛfa me sɛ ɔne me rebɛda. A! Wɔse sɛ nka woyɛ adeɛ wɔ mpam a, nka ɔyere mmɛfa no. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Enti wo na woyɛ adeɛ wɔ mpam no, kɔ so na di. Ah, ei. Kɔ so na di. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ me me, meyɛ ayebani, enti deɛ woyɛ no, ɛbɛyɛ a wonhwɛ yie. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Yɛsɔre a na yɛde retu yɛn ho, yɛsɔre a na yɛde retu yɛn ho. Animdua na meka kyerɛɛ no. Enti no, sɛ ɛyɛ animdua deɛ a, ɔnkɔ na ɔnkɔpɛ bi mmra n'anim na ɔnsa no yareɛ. Menni hwee yɛ fa ho. Agya Yeboah, ɛɛm, Agya Gatɔ, ne din no koraa me deɛ me. Maame. Mepaakyɛw o, na kyerɛ sɛ ɛɛ wadaworoma ada aduabɔ bi kɔɔ so anaa? Memmɔɔ no dua. Nanso mente sika nyɛ me yere ho adeɛ, ɛnwale me yere, ɛmma wo asukɔ no ma wei, ɛmɛtena m'anigyeɛ so wɔ m'awaleɛ mu. Na wasan Ne ɔba na wosɛpɛ wo ho saa ɛduru me so a na wɔtwetwe ne ho. Na wasan akeka nkwaseasɛm sɛ wotumi wɔ mpɛ woyɛ adeɛ wɔ mpɛ mu a. Saa. Gyina so na mebɔ no gyina so hɛɛ na wo na wotumi ka asɛm saa ah ana ɛnyɛ nokorɛ. Bàtchɛ yɛ nokorɛ. Ah na ama wo namfofoɔ san ne papa kɔko ntɔkwa. Ada wo hye wie anaa? Wonom tramɔ? Mepakyɛw daabi. Na deɛn na ɛma wonya akokoduro saa no? Ei, yɛn mmaa mu wei yɛ aba yi. Agya Kɛtɔ, mepakyɛw wobɛtumi ama me ne wo ahyia? Ɛɛ, sɛ mehyia deɛ a, ɛgye metua me lɔre fɛ na meba. Ei, na wo wɔ lɔre fa a wode bɛma yɛn ne yɛde ama no? Mepakyɛw mommoa me, mommoa me paa. Ah, Awurade Nyankopɔn. Ei. Wɔde yɛ sɛ wɔadwane abɛto am sɛ kyampo ɛbɛn dɛ. Ɛgya kɛtɔ. Ɛgya kɛtɔ. Ɛgya kɛtɔ. Mepaakyɛw wo deɛ sɛ yɛ yɛnya lɔre fee no bi ma wa wobɛba. Mepakyɛw se. Yɛnya lɔre fee no bi ma wa wobɛba. Ee mɛba na mmom no ɔnsan nhu sɛ ɛka bi a yɛbɛbɔ biara ɔno ara na ɔbɛtua. Bra wate ase a ɛka bi ɛwɔ mu na abɛtua o wobɛnya. Menya nti wode ɔmmra ɔba ɔba na hia nti wode ɔmmra na ɛmfa yie nto yie na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Gyina so na producer no nkasa wae ne yɛma wo date na yɛhu deɛ na sɛbi sɛbi yɛsɛ yɛn soma akwadaa wɔ bɔɔla so ɔno nso na ɔde kuro ba ɛma ne nan nte ɛdɛn a ɛɛ yɛma ne ngu difoɔ yɛyɛ kristofoɔ difoɔ. Yɛyɛ kristofoɔ nanso ka hunu sɛ Yesu Kristo nankasa duru mmere bi ɔtwe abaa ohun sɛ nkwaseafo wɔ asɔre dɛm wɔtwe abaa gyegye de bi edu gyegye du mmerɛ bi a gyeg edu mmerɛ bi a yɛbɛsɛ bɛka hoo aberanteɛ papa no gatɔ nkɔ yirim ɛma kɔteɛ ne mmerɛ ma nɔpa ne anwummerɛ kasi bi lɛ yɛla kasi bi lɛ yɛla ɛmu ɔyɛ o gyeg sɛ kwabra ne kwasɛmpa ne toɔ deɛ yɛ mmeyɛ kurom wiasɛ wɔsɛ akɔbɔ paa amia ɛno bo nso no. aseɛ kyerɛ sɛn ɛyɛ a wɔn mu wi anaa mɛmu mɛmu ano nneɛma wɔn yɛ Wodi me yere. wɔn abɛkyew Wodi me yere. wɔne wakasa Asa abɔ me. difo edin Ma yɛ di judge. yɛboa maame na di asɛm na ɔka kyerɛ wo nti a ɔma wo ne da ɔsɛ ne kun ntumi ne ne nna anaa Mepakyɛw na ɛwɔ ɔno nso wɔkae ɛna na wɔsan hwɛ me yie. na maame no Ɔhwɛ me yie paa de mehia biara ɔde ma me. ah lamina womia me pono no nyi abaa ma me Judge me wɔ me wɔ bɛt wɔ ha. ah Ah judge. na maame no hwɛ wo yie ɛna ɔsɛ ne kun so ahoɔden wɔ fam maame no so yɛ ahyɛwo abere wankasa Ɛsɛ wɔyɛ ahyɛwo a ɛna ɔkɔ paase mama wɔn no judge. Wɔyɛ ahyɛ ha sika no so wɔ yi. Sɛ wode sika ma aberanteɛ wei sei sɛ yɛmfa. Ɛbɛyɛ den o. Ɔlae wɔlae. Judge. Tumi sɛ kyɛ Dabi dabi judge. Na ɛne ɛba na ɔbaa no ɔbɛyɛ. Dabi ɔba dabi yɛn ti nipa hu bɔne. Yɛn sɛte example. Wɔ Ɔdɔ ɔba kɔpere sika. dɔɔ bi di fo. Judge. Ɔba ma na pa ne kyɛw. Sɛnea ɛka bi a wɔn ho biara sɛnea ɔno Ɛne bɛkyi. ɛmu ɔno Ɛboɔ ɔmpɛ ne no so sika. ɔba ne wedeɛ mu yɛ ne ya no nso ɛ. Aba. Ɛboɔ bɛ ɔboro no. Ɔboɔ no ma ne wedeɛ mu yɛ ne ya no ɛ. Judge wonim sɛ. Chapo afa asɛm no 2%. Dabi judge yɛn fa no pɛsɛ wɔn sɛ asɛm wɔ yi. Nkwadaa no yɛ nkwadaa bɔne nkwadaa a wɔn aba no yɛn ma wɔn nyɛ example na wɔn hu sɛ ɛsɛ wɔn hwɛ yie adɛn maame no agyi mi a wɔn nso agyi mi. Sɛ ka judge kasa wei kora na eku ne sɛ eku papa ne sɛ wontumi ne wo yere nna nti. Ah sɛ maame no aka kyerɛ no Judge sɛ asɛm maame wei no deɛ obi aka ka kyerɛ kyerɛ wo a mfa to adaworo ma wokɔtotɔ sɛ wobu ntuo. Pacho prophetess nyame kyɛ ba so a. Me pacho prophet ɛhɔ deɛ yɛfrɛ wo mɛmɛ. Wɔ mfinsia Kɔkɔda. mfinsia nhyia. Yɛma kɔte no gyina sɛ yaa. Prophetess. Yadeɛ bi da Wɔn wo a so. wɔbɔfoɔ nyere kɔ sisi ne kɔteɛ. Yadeɛ bi da wo so. Kwan ho yi. Awoɔ mu haw. Awurade. Aburokyire nkrataasɛm. Wɔbɛyɛ ama wo. Eduru anadwo a bɛrima bi di w'akum. Oo, Ama wo nneɛma ayɛ ɛyɛ basaa. honhom asɛm nti ɛbɛboa Frɛ wo. 0535 897699 0535 Prophetess no no. 897699. Mepatwɔ ban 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 ban. Doctor ban no no. Kyamfoɔ ban na. Waben dodo. Si adeɛ nyinaa bɛtwa. Nnompe mu deɛ. Sɛ mu. Wɔyɛ the number one. Ah. Ka ho yi. Na tutu Wɔkyi amirika. kasɛɛ no. Wo nan na twe akɔhyɛ Wokotodwe mu. no. Nsa na twe akɔhyɛ mu. Ebubu Yɛse eyiyi. wo nnompe no cancer koraa bɛm. Ah. Ɔbɛhwɛ na ɔtuatua so Gonorrhea ne kakrakra. deɛ ɛkeka Na ho. ɔnnuro. Ne kuro atu a Fu ɔsi yi. ewu da no, ɔbɛmia ama no awu. Ama no akɔ. 0244988004. Ɛkyɛnfoɔ baa na ɔsɛ yareɛ nyinaa. Bɛdwane. Telecel. Masesɛm. Yɛne Vodafone. Mesrɛ ɔka ho ɛ. Ɛkuru kyerɛ wiase Woa na ketewa phone yɛ wo mmiɛnsa no. dea. Phone yɛ wo dea. Sɛ wobɛto nkra. Kɔpɛ bi mu Twitwiri fɔ. twitwiri. Fa hyɛ mu. Emu yɛ clear. Wonni haw. Woto nkra sɛnde sika kɔ network Ɛyɛ foforɔ so a, simple. Ɛyɛ free. Wo na wo korɔ Na ɛyɛ no. clear. Kama. Twintwaeɛ bi anim. Dabi. Vodafone. Yɛadane yɛn ho ayɛ Telecel. Nokwasɛm. Yɛse connecting energies. Mepakyɛw Dawood. Ae. Yɛnkɔ. Ɛwɔ Ɛwɔ nupa. raba. Ɔwɔ Sɛ hospital. diabetes, pressure, Ɛwɔ stroke. nupa pa. Yɛmu kuro ne Dawud se, wapɔ ne yadeɛ wapɔ so. biara ɛkuta woɔ. Dawood 360. Na wɔpɛ yadeɛ. Wosasa borɔ ne baabi etutu woɔ. Ɛno deɛ, Wo kɔn ɛtu aseɛ. Ɛne baabi biara. Wode bi retwi soɔ na Wode wonum. twi, na wode twi. Ɛno yɛ Na wonum. ointment no. Nokwasɛm. 360 no nso no wanonom. Nokwasɛm. Na ɛyi wo nyarewa nyinaa da nso de afiri hɔ. Dawood Ɔyɛ Herbal wɔ no no. ɛdwe so krapa. Ɔbɛhwɛ wo Pɛndodoɔ ama mu wo so atua. w'ani agye. 0241 244 012. Givers P capsules. Givers no no. Wodi w'anim hɔ atim kagyaa. Givers, givers. Nsa wate agu bɛrima no. Nokwasɛm sɛ wokɔ hɔ. Wayɛ mmerɛ. Na yɛaboa wo. Wodwo nso a Ma ɔbɛrima no ayɛ agyere kama. wo kyem. Woatumi adwo nsuo yie. Mepaakyɛw sisi Wonam a adeɛ. wonwi wo serɛ Koko. ho. Fa wo nsa Ayamsi. nhyɛhyɛ wo hwewa ho. Wogye pii no. Ɛnyɛ. Na Ɛyɛ givers herbal ɛno na ɛyi no no. ɛbɛboa. Givers herbal mixture ne deɛ malaria, Kanko pɛ bi typhoid nom. ne jaundice. Wɔn mu ato Ɛne ntumi ndidi no. ntontom, ntokwa Na ɛbɛyɛ ntama. immune booster nso ama wo. Givers GC ɛne ne mixture no deɛ wɔbɛfa abom. Nokwasɛm. Na nsuo a ɔbaa egu hɔ na Ne nsawateɛ gu nyinaa ɔbaa to n'ano twa. no ɛtu afiri hɔ, white ne nyinaa bɛfiri hɔ na ayi nsayadeɛ afiri hɔ na wo ho nso Capsules atumi no aso. nso yɛ adwuma 0543 222 470. Ei! Judge. Abusuafoɔ, deɛ ayɛ no na yɛbɛto nsa frɛ papa nsɛ deɛ kan. Mom yɛnkɔ computer so adwadie mmerɛ yi. Na yɛ case number 2 no nso kyɛn. Ɛnɛ nnɛ nsɛm na yɛ case number 2 yɛne ɛyi Prophet Kingsley Gyamfi Bible nokwafoɔ bɛdi nkɔmmɔ because asɛm no so agye Bible nokwafoɔ bɛboa yɛn. Patwɛ nkɔ computer so adwadie mmra. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic, wɔn yɛ sciatica expert. Ɛ wo mma di ho yaw paa o. Nyame mmerɛ mu sɛ wo mfa wo a ɛnyɛ Tabitha clinic ɛna wo kɔ. Me deɛ herbal deɛ me nkɔ biom o. Yɛ yakɔ akɔ abrɛ wobɛkɔ a wonhu hwee. Agya du nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti masikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mmarima sɛm so kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw. Na sɛnea m'akyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii. Ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛmntɛm na ama me gyedi sɛ me prostate ho atɔ kyema. Na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso. Mesuro koraa sɛ woanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔakyerɛ akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofo Line. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofo Line ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone Foot Bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19, 0260 19 62 19. Ɛnneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Abi Shop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, Kɔnmuadeɛ, Mpɛtea, Abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ne yɛn animuonyam da adi. Abi Shop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abi Shop Jewelries, yɛnim no firi tete, wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada. Ae, wɔne na ɔdi donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ no set set wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ no baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woreyɛ suna, woreyɛ kɔgyeɛ mu, adeɛ biara, ɛma ɔbaa ne barima w'ahosiesie wie mu die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan, a ɛyɛ jewelries deɛ, ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza, ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te adwuma no akɔpem Memenda anɔpa nɔnsia kɔpem anwummerɛ nɔnsia. Abi Shop wɔ bi mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa. Sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abi Shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi Shop 75 Jewelry, Abi Shop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abi Shop, yɛwɔ Nyame. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ, matɔ 3P garlic mixture aba, enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na yɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iraq Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Sɛ mekɔka m'asɛm sɛn na me wura agye madi. Mese ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa nsuro Nyame these days Papa o. bɛgye me sika mefrɛ ɔmo koraa a ɔmo mfa bie. Ei wiase koraa deɛ ɛwɔ mu yi. Na wura wɛn? Me wura kɔ o na sika a wɔde agya me sɛ memfa mmɔ dan no so no kɔmfoɔ biara bɛgye mefrɛ ɔmo a ɔmo mfa. Bra hwɛ nea nua yi ayɛ. Na wonte Joycam Roofing Company Limited nka anaa? Joycam Roofing Company Limited, wɔn na wɔakɔfa the Platinum Bond Japanese Aluzinc a ɛde aba man mu ha a yɛde bɔ dan so afanan baabiara. Wo deɛ hwɛ sɛ yɛbɔ dan bi so wɔ ha. Bra pakyɛw Joycam fo na mo wɔ Ghana ha? Mese wɔn wɔ Ghana ha. Mommɛse na menkɔkyerɛ baabi a wɔn factory no wɔ. Fa yɛkɔ. Joycam Roofing Company Limited nkyɛnse, sɛ yɛde gu wo dan so a, no leakage, no rusting and no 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 fading. Joycam Roofing Company Limited wɔ nkyɛnse type biara bi, Southlock, IBR, IBT ɛna EO tiles, na wɔn nsa twa ɛyɛ metal trusses. Joycam Roofing Company Limited wɔ ɔman mu hɔ afanan baabiara. Nkran, Kumasi, Sunyani, Tamale, Bolga, Wa ɛna Techiman. Joy Chem Roofing Company Limited, Nyame me bi wɔ soro ɛnti ma ne nsa nka oh oh ei. Abɔdeɛ adɛn? Senior man wo tutu o ɔbaa me ntimi koraa. Wo so wa wo tu. Oh senior. Me deɛ adeɛ a Dank herbal product ayɛ ama me nti da biara me nam a na ɔmo nu hyɛ me Dank. Dank herbal product wei yɛ Dank Extro wo wo nom a w'ahotutuo no nyinaa ɛbɛgyae. Senior na me sisi nso ɛ me sisi o. Ɛnneɛ wo nso wowɔ problem deɛ. Oh senior. Wo nso yɛ Dan Pro Care. Okay. Sɛ wo nom Dan Pro Care a. Okay. Wo sisi yareɛ no nyinaa ɛbɛgyae. Saa. Wei deɛ Nyame nhyira. Ɔmɔ nduro baako yɛfrɛ no Dan Herbal Tonic. Wo nim aduro bi nom paa no nti na mentumi nnidi na na mentumi nda nso. Me nie bi nomee no oh chale me tae bo papapapapa. Saa. Nom no siaa. Na Dan Phyto Care no nso sɛ. Wo yare bi bɛtena me so ma megye me ho angye. Migya me nan a mogya nko ara na afei ɛsɛ fifi me to. Mentumi koraa mfa me to ntena ase. Nanso mihyia Dan Phytocare. Aboa me paa yi ne nyinaa fi hɔ ma seesei made me ho. Na. Sɛ yɛn fifire ti asase kyere bɔ Nnuro, Ɔbaa pemfoɔ, ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ, ne akwadaa a ɔnni mfeɛ dumienu ntumi nnom bi. Wobɛnya bi wɔ herbal shops ne pharmacy shops a ɛwɔ ɔman yi mu. Frɛ yɛn wɔ 0244 017 556 anaa 0266 593330. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Yeah, this is is my secret. Givers P capsules. Ɛma w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ dwumaden wɔ mpam. Givers P capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lɔya. Ah, enti wo lɔya no na hyɛ wo bɔtɔ mu? Bisa no. Wodeɛ no afiri waka wo yɛfrɛ no givers co capsules sɛ yɛsisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ kooko didi wo nipadwam w'ani na woposa amaman ntumi ma wongya wo nan yi wonom givers co capsules a wobɛyɛ free Lɔya. Givers co capsules. Ɛna givers P capsules. Ei ɛne givers fue wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules. Apemfo, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Abusua yɛama akɔ aba biem na adɔfoɔ bi redi wɔnom awoda yɛnhwɛ na yɛnwehye wɔnom na wei yɛ Nana Ama Akuoko Kobi yɛ Facebook foɔ Nana Akuoko nie ae ɛnɛ Nana ɛredi n'awoda piesie Nana Ama eh, Akuoko Kobi Kobi ah, Kobi ah, ɛfɛ Kobi asantedin Kobi so hunu bɔ na adeɛ sɛ yɛbɛyɛ wo dɛ ni Nana Ama Akuoko Kobi ɛnɛ wɔdi n'awoda Nana ɛsrɛ Nyame nhyira Nyame pa ɛde ma wate Nyame nhyira wo ae hwan biem Ɛna Mrs Gift Frimpong Sista Kos ɔno nso di n'awoda yɛsrɛ Onyame nhyira kwan soronko so yɛnkɔ anim Me ba Kɛndɛ Idi nso nie Germany Kɛndɛ Idi ane eh, Nicholas Asante ɛna ɛwehye Kɛndɛ Idi deɛ mu ɔden papapapapa ae Kɛndɛ no no ae n'ano mekɔ ɔfrɛ me a mesɛ mekɔ ɔdan pɛ na ɔsɛnde me sika sɛ mefa ntɔ fuel. Ooh kama kɛnde. Kɛnde nyame nhyira wo ate abaayɛ a ae nkɔkɔ kila paa ne gyina ɔne maame tɔn wakye ae sɛ ɔte Germany ae ɛmfɛ mɛ ha birthday bɛ aba anya ana wobɛ wobɛ Fifth May ya o judge. LC Awuradwo asɛ wɔ abɔ nsu ɔno nso ɛredi na woda ane eh, Lettuce Hill Academy ne wɔfa ka akyire wɔ bi ɔno deɛ wastate adwuma sei no ɛne naawɔtwe bia ɔba packaging na ne wɔfa ɛrehye no Awuradwoa Onyame nhyira wo yɛnkɔ hwan din de sɛn no name ɛne happy birthday ah yɛsɛ pokuya nua ah, yo ah, miriam miriam jesse eh. kyerɛmaten ai pokuya asompa reception ɛhɔ na ɔyɛ adwuma front of house executive eh, madam mm. ne nua di na woda nti ɛnɛ nso yɛrehye wɔ mu nyinaa nyame nhyira mo Oh. Na papa nso di na woda. Reverend eh, Prophet Kingsley Jemfi di na woda. Na mo de ato so. Ayo, Bible no kwafo. Mm. Onyame nhyira no. Na mo fa me flyer ne nto so adoma enwa n'anim ne wai. Safo kantanka. Hwɛ amdo shirt ne bɛkyekyere wo kɔ. Abusua. Spiritual judge. Wei mm. nyame yɛ adoma kwasiada. Ɛbɛgye ta. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Dɔnko abapɛn mu kɔpem no mienu aba pound sima 45. Wanhwɛ bia wayɛ Adom Ahengua no anim Ɔsompa TV so Asɔfo Maamesɛm no mo a monhyɛ da nhuiɛ no yɛ a monhyia yɛn na Onyame bɛyɛ Nyame Yɛ topic no yɛ Hyiadan mu akadeɛ, Anointing oil, sticker ne nneɛma nneɛma a ɛtetete saa yɛ use no mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ ne Kristosom wɔ ayɔnkofa ne bi abusua Adom ahengua no anim deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ ahyia yɛn na fa adwa tɔn deɛ no nso bra. Yɛn startee nso Nyame adom yɛanya mmiɛnsa gu yɛakyi. Nti yɛnim sɛ Onyame nso ɔbɛtaa yɛakyi. Yɛkɔ a no no. Case number 2 Maame Pokuya. Wɔfiri Takoradi ɛna ɔbaeɛ. Ɔyɛ complainant ɔno nso sɛ yɛnkata n'anim. Na ɛno nso ɛne sɛn a a mode tete nnipa yi. Ɛyɛ de asɛm. Yɛn deɛ bɛn kora na mebu afu. Madam, yɛte sɛ yi. Pacho nyame adom. Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran, yɛwɔ Bodua, Shinap ne Abifo kosua, deɛn na apɛ? Pacho mpɛ Bible. Ano den, kɔ hia sɔre. Pacho Presby. Presby. Pacho ah. Ɛhe Presby? Pacho Takoradi Presby. Presby asɔre deɛ dɔɔso, congregation a ɔkɔɔ no yɛfrɛ wo sɛn? Pacho ɔno deɛ me mekɔ me ɛ church. Oboa boa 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 boa. Oboa boa boa. Ma mpa Pacho no prɛ mekɔ Presby fa. Ɛsɛ wala wowɔ kuo bɛn mu? Mewɔ Yaf. Nti yaf. Gye so ɛ. Yafo yafo. Yɛwɔ yɛ adeɛ ka no yafo yafo no nya no yafo maa mpa mkɔ yɛ. Yaf yɛn kyi a yɛ fellowship in Christ. Wo nya ade. Ah, Ayɛ a mo mo nfa mo ho mbɛ. Mekɔ fɛ duro maa. Na wotumi nyɛ so. Pagya kɔ soro. Ɔyɛ anasa ɔkɔ meeting kura nkɔ bi. Bɔ odin ɛyɛ me. Pato ɛyɛ me ma mpokua. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni toro. Menni toro. Onyame. Ɔda. Asɛm bɛn na aba maame? Ma mpakyɛw menyaa 24 years no na na me menses ba kama kama but menyaa 24 ɛwɔ mu a na aba ɛwɔ mu a na agya ɛwɔ mu a na aba nti ahyɛaseɛ no ɛbɛsa nso meso daeɛ meso daeɛ bia na medidi meso daeɛ bia na medidi wɔ daeɛ mu. Pakyɛ aduane a wodi ndaeɛ mu no yɛ a ɛdi bi anaa nkyɛkyerɛ a nyaboterɛ na memusa wo nnuane no yɛ wadi bi nkyɛkyerɛ a akankyeɛ Enuhu, apapransa, ɛmo ne abɛkwae. Ɛmo no nso deɛ ata no ɛne abɛkwae. Deɛ he na gɔbɛ, deɛ he na wodi no da yi mu no? Mame pakyɛw, metumi di ne nyinaa bi. Ee, ɛne ɔde abayifo afidi wakye. Metumi di ne nyinaa bi. Aduane fun biara wodi ne da yi mu. Aduane biara maa metumi di bi. Ɛwɔ da yi mu. Pakyɛw, ae. Nti ɛno nti na ama wo mɛnsese ma? Mame pakyɛw, mentumi hu. Nti nti na mede ɛbɛda mo Oh, sɛ. ma deɛ sɛ mu ma wo mɛnsese ma woanya duro na wobɛnom. Ma makɔ hospital anom aduro anom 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 anom. Meyɛ scan meyɛ Wokɔ a lab. wɔn si deɛ nɛ. Ma me pakyɛw mekɔ a wɔn yɛ me scan na wɔn se fibroid ketekete a yɛyɛ me operation koraa ɛnyɛ yie. Nti yɛ wɔn yɛ me scan na wɔn ma me nnuro na ano koraa mpo ɛm sɛ last year August no wɔn ma me kɔ kɔ yɛ me DNC. DNC no akyi na kakraa bi baeɛ ɛfiri hɔ no mɛmaa bio. Ɛti mi di bɛyɛ 4 years na ɛmaaɛ. Wo nso a wonyem? Me nso a menyem, me nso a ɛnu time sɛ metwa bra. Wonwoe nso? Ma mpakyɛ daabi sɛ menya 24 no ɛna ɛhyɛ aseɛ. Na waware? Ɛyɛ mpena me ne no teɛ de ba ɔnkyɛ da nware me but. Wo ne mpena no te? Na akora yi odi w'akyi ɔte akonnwa. Pakyɛ me ne no teɛ na ɔkɔwo no ɔde no abrɛ me. Emu paa wiase ɛyɛ o. Wo ne no atena nya sɛn? Mfa sɛ bɛyɛ 14 years de bɛba. Aw, ɛba no mmae ɛna ɔno akɔwo baabi ɛna ɔde no abrɛ wo na wo nso agye no. Nyame nhyira wo ate. Nyame nhyira wo. Nti wei no ne ni no wɛn? Ɔmaame wɔ mu kurom. Mewɔ dene bɛyɛ na ɔwɔ afe ne fa. Nti nyame paa next month obɛnya 5 years. Waa na wahyɛ no sɛ ne maame ne ha adwen. Oh, dabi. Oh, fine. Awurade bɛhwɛ wate. Nti wohwɛ a wosusu sɛ anadwo didie nna mu no ɛna ɛkreti confusion. Mpakyɛ mmom deɛ nokorɛ ni meka sɛ menim deɛ ɛkɔfa baeɛ paa deɛ menim but me deɛ asɛ ɛhyɛ me so sɛ bia saa adeɛ no a mehuiɛ no bia ama no akɔfa saa. Na ɛnɛ yi nna yi nyinaa yɛ a woso daeɛ ma papa a sɛbe ɔdi mma anadwo yɛ a wobɛdi wo kakra. Nokorɛ ni ma no deɛ mpakyɛ menso bi. Ah wo deɛ ndeɛ wɔn de fo w'anum ɔyɛ no aduane na watete ama wo. Ɛto party kama. Ei ɛɛ mo asɛm ni na me si ɛbɛ wiase koraa bɛgye deɛ yi wei deɛ agyɛ ɛyi prophet Kingsley Gyamfi ah. Bible no kwafoɔ wei deɛ papa baabi ɔwɔ bi anka meto ne me nsa frɛ no ɔkyerɛ ɔmɛhwɛ yɛ nua yi kesi ma yɛ Fidi Gadochi Fidi Gadochi mo Abj frɛ ɛɛ eh, prophet Kingsley Gyamfi ma me nnipa hunu amanne ti yɛ nkyɛ sɛ ɛyɛ deɛ ba dea bifo yɛn ti wɔ nfɔ kɛngɛ. Judge nsu papa paa ɛyɛ nunum alkaline bi na onipadua no ayɛ kama na ntinim so afefa afefa yie saa magnesium na wɔyɛ kama potassium ɔbɔ iron nwio ɛboa deɛ me ɔbɛdi biara onipadua no kora ni yɛ fɛ ne kwasɛm frɛ no agye wo order kanji no 0241 no 449 nsu pa 191 mepaakyɛw Joycam Roofing ah Company mebɔ dan so yɛyɛ mekɔ IPR Joycam Ceflock mebɔ so a standard sheet mframa mene ne ni hero kaka tiles nsuo tɔ ɛne mene ntwa accessory ka ne aloe enwunu ɛnsɛe na wei mframa no bi de bɔ amfa dan no so ɛma wo 20 year warranty ɛnyɛ asɛm ketewa mehu bi da mfinhyia duru ka ho enwunu yɛ afrɛ wɔn bɛba abɛyɛ hwehwɛ wɔn mu wɔbɛyɛ wɔ estimate nso akyɛw ne pon makyira yɛwɔ kwan nkran kasoa kumase na kachima wɔn bɔ dan sunyan so a tamale bɔga kala kumase ne sɔkɔban fɛ ampabame ɛne police station ne di anim hyɛ enwi na akyene zero na five mpopɔ soso 40 12 Joycam 5816 ɔsɛ nyame biribi wɔ soro ɛnu nti nti ma ma me me nsa nsa nka nka nokwasɛm Lawson ah delay man the castles virgin doctor kama. 25 Esi wɔ years sɛ in gyina so. existence. Bɛrima yɛ mmerɛ. Abɛrima yi. Woduru anim wɔ atimkagya. Sɛdeɛ aberanteɛ deɛ gyina so yi. Wodwo nso a Ɛyɛ wobrɛ. delay. Wo ho nsuo Ɛyɛ agyene. delay. Gonorrhea. Kɔpɛ bi nom. Syphilis. Ka ho. Candida. Hwehwɛ wɔn mu. Wa Na Dr. wase. Lawson. Nsuo gu. Ah, ɛne deɛ Ɛmmoa nyɛ. koraa. Ɛyɛ a ne atom sɛ Yadeɛ tuturo. biara. Doctor no no. Ɔbɛsa. Ɔbɛboa wo. 0248 619 Wapem 999. dodo. Boris B. Ɛnam papapaa. Boris B. Ɛyɛ awenam pa. Ɛyɛ organic. Woto party. Yɛatete no amana Wokɔ yɛ sɛ ayeforɔ. akokɔ. Wokɔ Deɛ den ne engagement. deɛ mmerɛ. Wokɔ ayie. Akokɔ no nam akɔ abia. Bɔ mmɔden. Wobɛnya bi. Efiri wɔn BBC Kraman no aduane no. nso wɔ hɔ. Na wobɛnya Wobɛnya bi nam wɔ papa. Pata ase. Sawa apa, Bantama High Street. Ne nyinaa wobɛnya bi. Sawase Market. Santase Runabout. Nokwasɛm. Poku Trading. Ne baabi a yɛtɔn nneɛma Wobɛnya bi biara. atɔ. Ɛnam Fa ne nɔmba adeɛ no. kɔ stores ahodoɔ mu nyinaa Ɛfɛ gye. sie na ɛbɛboa wo daakye. 05 44 44 44 53 Boris B announce proudly Efie akokɔ. Abishop Ah, pempradeɛ. 75 Yɛ gold. Hwɛ asomdwe ɛhyɛ no. Ɛnyɛ asɛm Ti waa ɛnyɛ ketewa. ɔfɛ. Wei yɛ pure gold. Wei ɛnyɛ ɔfɛ. Ɛnso fofoofo. Fɛfɛfɛfɛ. Pure gold. Wei ɛne ne kɔn. Aye. Na m'ataadeɛ na ɛhyɛ me no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Metumi fa me kyɛn to me kɔn mu. Eti na mehyɛ Yɛde abɔ mu asomdeɛ no. no nko ara. Nokwasɛm. Fɛfɛfɛfɛ. Pure gold. Bɔ mmɔden. Kɔ hɔ. Ne bo ada fam. Ne koto bi tɔn. Yɛwɔ mmurom. Wobɛnya sika. Ne hyɛ market De bi akyi. ato bɔtɔ mu. Baabi a ɛdeda me nsam. Ebesiesie o. Ne nyinaa. ne Yɛwɔ nka silver so so. Ne nyinaa firi Ɛnyɛ Abishop. ɛte hyɛ ne sɛ yaa. Bɔ mmɔden so ɔba. Gawa. Na wakɔtu deɛ. 059 858 219. Pacho yɛnya Prophet Kingsley Jensen. Okay. Hello. Hello. Papa ma ɛ. Yɛn na ama mi. Wada wo do ma ababaawa bi firi Takoradi ɛna Okay. waforo ka hwaa aba sompa nkɔmii so na ɔsɛ ɔnya mfinhyia 24 ɛna ɔbɛso daeɛ ne wɔdidi nti ɛneɛ meda agorɔ so no busaa no sɛ aduane no yɛwɔ adi bi ɛnkyɛkyerɛ a ɛɛ akapintin enuhu apapransa ɛmo ne abɛkwae ɛmo no nso deɛ aka wɔse ne nyinaa wɔde bi da yam efi ne mɛnsese mma awoɔ mma wɔne bɛrima tra mfinhyia du na bɛrima no akɔwo abrɛ no akɔdaa afe baako wahwɛ no ama no anya mfie num tii wɔte yɛn nka na me sɛ wada woroma sɛ nka wonni akyiri di a na wobɛn Kumase adeɛ a ka wɔkyena paapa meto nsa frɛ wo bra bɛhwɛ mu ma me na yɛhwɛ deɛ ɛtua mu ɛ anaa. Oh, okay. Yɛne bi da so afrɛ na yɛakɔdi baabi kakra nti yɛbɛhwɛ atiefoɔ no Ghanafoɔ no tie so mpa sɛ Bible no kwafoɔ Ghanafoɔ nyinaa kɔ sɛ ɔkyena sɛ nnipa no bɛtumi atwɛn deɛ a ka story no momfa nkyɛn na wɔkyena mmɛhwehwɛ mu because ebi saa mmere sɛ ɛyɛ sunsumsɛm ɛɛ sunsum adidie ne saa nneɛma no nsusuansoɔ bebree ɛba no saa no a ɔsɛ Bible no kwafoɔ ɛda agodo so ne ɛhwɛ adeɛ pɔtee a ama saa ɔhaw no reba. Nti sɛ nka kwan yɛrɛ bɛm deɛ anka wɔkyena. Na kyerɛ sɛ wodi asonke ahodoɔ nti ka wobɛba. Meba kyɛ meba meba bɛyɛ ama mo. Mpa sɛ ne ɛne ntumi mo ma. Meda ase ɛnyɛ ado. Ɛda ase agya ma me maame wobɛtumi atwɛn. Ɔso ɔbɛtwɛn. Meba kyɛ mate. Yɛda ase. Yo, Ɛbɛyɛ ama mo. Agya mfi na ɛda so ne aberanteɛ paa. Ne mfoni na ɛda so no. Nti nyame yɛ adom a ɔso ɔkyena ɔba abɛhwɛ mu ama yɛ. Ɔtwa ne tia. Ɔbaa pa. Ma. Kɔ akoma to yɛ mate. Pacho yo. Enti wobɛnya baabi ada. Pacho ae. Wontie o, papa yi ɔnni ha. Ma meba, ehia me paa nti na maba no meba. Ao, Mr. Champon, na honhom mu adidie. Ei, difo. Judge. Obi koraa deɛ ɔse ɛwɔ so daeɛ na adwaeɛ akyi baabi a edwale toto ka no na wɔtete di na mete ofie bayifo yɛ nipa bɔne baabi wɔde wakɔto awu adwaeɛ akyi obi adwaeɛ na wɔtete toto ka ne di bɛde wɔ ne mu kora bɛhwam meda nya ne yɛ me su papa okra yɛ mmerɛ kra yɛ mmerɛ oh judge by presbyfoɔ yɛ wɔnwom bi ɔno ɔnyɛ presby ni papa ɔsɛ yɛ amo mpa yɛ adiifoɔ yɛ yera yɛte hɔ a yɛyɛ me makeup nyina sɛ yɛ a wɔbrɛ me na because wote anadwo bɔ mpayɛ mete hɔ bɔ mpa yɛ mewie yɛ a mekɔ dware aforo ka ɛfiri akyem ɔda aba yes nti nti wobɛde wabɛtwena kɔtena dwaeɛ akyi dabi me ne mmienu da yɛ nim wobɛyie bɛte w'ani so twe wobɛma fa woturom ah! Oh, judge. Aburokyefoɔ nyame nhyira mo. Nokwasɛm. Bɔhyɛma group, Ɔbaapa Sii, Nyame nhyira mo wate sɛ mo taa yɛ akyi, wara bɛba, yɛ maame Akyerɛko, talk show foɔ mae. Maame Akyerɛko, Nyankopɔn Teresa nhyira Akyerɛko, mo. Nyame nhyira no. Ɛkyɛ ama ɛwɔ Kumasi so. Nhyira wɔn mo papaapa. Yeah. London foɔ, yɛ papa Kwadwo Burukure, Burokuri Ado. Okay. Mikey, Nana Akua, Auntie Baki, Yawada ɛne Baki mu koraa bɛkasa. Oh, okay. Nyame nhyira wɔn nom. Amsterdam foɔ, Akua Gyewa, Makuma, Patricia, Ɔbaapa Christy Taylor, Bra Koobroni, ɛne adɔfoɔ no nyinaa, Mama Esther nom, Nyame nhyira mo papaapa, na New York, Nana Amankwa Atia, ɛne ayi Maa Millie, yɛda wɔn ase. Maryland ɛne Virginia foɔ nso, yɛkyia wɔn mo, Ethel, Ebo, Abigail, Nana Sɛɛwaa, yɛkyia wɔn mu. Wɔn boa yɛn. Lɔya Mpɔnsa abɛdi ako ne ne yere Perpetua. Yɛkyia wɔn nom papapa. Ɛna yɛn nua bɛrima ɛɛ nansi ade wabɛka ho Bismarck Boate. Ɛna Bra Kofi Kochi. Original man. Original Kochi. Onye nipa ketewa. Ayi ɔno watɔ shoe ɔde brɛ wɔn. Ɛsa nka wo shoe ɛhyɛ wo nyɛ. Ayi nti Kochi nso yɛkyia no. Sɛ judge wafo pay. Dabi ɔde bɛma obi aba. Oh mu. Ɔde ma obi amena aba. Judge wa wo ba so so hyɛ wo France. Ayi kura Afia yɛ boa. Afia. Nana ne kasa. Mene afia kasa paa. Nansɛ na ne ka akyire no awura na ano nte apɔ. Bae sɛ deɛ awurade adom ɛne mpaebɔ nti awura na aho yɛ. Awura na aho yɛ. Mr. Champon. Anadwo didie da yɛ mu. Ɛno nso tumi sɛe nneɛma saa. Oh, sɔfo maame. Ɛno deɛ ɛsɛe nneɛma papapapapa, nneɛma ahodoɔ nyinaa a ɛwɔ wiase, w'animuonyam nyinaa ɛsɛe no, ɛsɛe nneɛma bebree. Sɔfo maame no asɛm baako ne sɛ, da bi ɛyɛ a na meka sɛ sɛbisɛbi o mesrɛ meka, wo maame wu a na wo ho ntoma apa. Ɛnnɛ no amafoɔ no wɔn nni adagye a yɛde som Nyame. Ebi sɛ ɔsɛ ɔkɔ Presby a, wobɛsi no asɛm ɔyɛ a wɔnhu. Nanso nka Orthodox churches yi te sɛ Presby, Methodist, Roman, ne Pentecost ne nea aba ɛkeka ho nyinaa no, sɛbesɛbe prayer adeɛ wɔ mu paa a wowura mu a na ade wo ho to so a Onyankopɔn hwɛ. Tumi mmienu na ɛwɔ wiase, Onyankopɔn deɛ ne ɔbonsam deɛ. Na sɛ woso mfa wo nto Nyankopɔn deɛ so yie a, sɛ yie ara na ɛba. Sɔfo maame, neɛ ɛyɛ no no, ɛdi ne nya. Nti no baabi a ɛyɛ a wodi ɛfɛ yi a ɛno ara na ɛbɛboa no. Nti me deɛ menkasa nkɔ akyire, ɛyɛ tumi bi na ɛtaa akyire. Menkasa nkɔ akyire sɛdeɛ ɛɛ odiyifoɔ ɛɛ ahyɛ ɛbɔ sɛ ɛkyerɛ ɔbɛba no, ɛm sɛ ɔba a biribiara bɛtɔ yie. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Mekɔɔ yie, mekɔɔ me maame asɔre, The Church of Pentecost. Wei deɛ mankɔ Baasere, mekɔɔ Pentecost na mepɛ sɛ mekɔkɔ feeli Pentecostal worship. Nti mekɔɔ Pennell Assembly. Akyem ɔdaa kɔ test stop presiding elder no ɔyɛ ade paa na me ara me wɔfa ɛda berɛ du na ɛnora no eh, wɔn sɔfo no sɔfo Sadiq ne yere ɛna preachi na ɔtumi sɛ onyame honhom ɛyɛ adwuma me de mehu ɔbaa ɔbɔ message saa na m'ani agye m'ani gye papaapa nti pɛnɛfoɔ nyinaa praise God eh, hallelujah nyame nhyira mo papaapa nti yɛ papa kinsiri gyamfi agye pene sɛ wɔbɛba maame kaka wo tiri mu o bi a wosii so no wontwe mpena bi nkɔgyegye obi sika nni ɛno nso ɛtumi mmaayewa bi wakɔgye obi sika di me ne wobɛtena watwi no adi Biribi saa nkɔ so. Ma mpakyɛw dabi ntwi obi ani. Ntwi obi ani. Mpakyɛw aane. Na wo maame anka wo maame wɔ hɔ. Mpakyɛw dabi. Wo maame nte ase. Mpakyɛw aane. Wo papa nso ɛ. Mpakyɛw ɔmo nyinaa nte ase. Nti sɛ bɛrima no da bɛn na ɔsɛ ɔbɛyɛ wo ho adeɛ ana wakɔyɛ akora yi maame ho adeɛ. Ɔmo nni hɔ bio. Ɔne wei ne nni hɔ bio. Mpakyɛw aane. Nti ɛba a ɔde no abrɛ wo ani. Mmofra no wɔ mma mmienu dada. Na ketewa no wɔ na ketewa panyin no wɔ five years. Nyame adaworoma no no wɔ 20. Ɛna na ketewa no nso wɔ three years, ɔno nso wɔ 16. Ne nyinaa waa. Pacho ae. Ao, sɛ nka ɔyɛ ɔbaa a bɔyɛ boafoɔ. Ei, kraman onya dompo ɔbɛyɛ na n'ano ayɛ kuro. IBJ. Mepakyɛw talk show foɔ no bi ma yɛ yɛ toa so ayɛ adwuma o Paulina Bremwae. Maame meda ase na hmm ewiase ɛyɛ asɛm o ewiase yɛ hu na nnipa nni ahotɔ ɛwɔ wiase a yɛbaayɛ nnipa yɛnni ahotɔ baako koraa adaeɛso mu nsɛm deɛ yɛ a na emu ɔdu yie. Ɛna yɛn nyinaa yɛnim sɛ adaeɛso mu nsɛm yɛ honhom mu asɛm. Yɛ a na mprɛ pii nnipa bi tumi ka sɛ deɛ ɛwɔ ani soɔ ne ani kɔ daeɛ mu. Enti wopɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu yɛn ho sɛ medi abɛnkwan anwummere yi a, na anadwo nso mekɔdaeɛ sɛ medi abɛnkwan wɔ daeɛ mu? Daabi, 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 daabi. Ansa na biribi bɛkɔ so wɔ daeɛso mu na apue aniso abɛdi wo nya no, na kyerɛ sɛ honhom mu no, biribi reyɛ dɛn? Ɛrekɔ so. Enti yɛmma yɛn Kristosom nsi pi. Ɛwɔ mu saa sɛ obi wɔ hɔnom a na ɔnsom Nyame but nneɛma kɔ tɔɔtee ma no. But obi wɔ hɔ nso a ɔyɛ Kristoni nso na nneɛma reko tia no. Na mmom hwɛ hunu wo ho yie sɛ wode wo ho ama Nyame yie. Sɛ som bi na wowɔ mu a, sɛ bi a mpaebɔ kuo bi na wowɔ mu a, fa wo ho wura mu. Cause ɛko no, ɛnyɛ wo nko ara na wobɛtumi ayɛ dɛn ako. Yɛwɔ ɛko bi wɔ hɔnom a wohia Nyame diyifoɔ bi sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔboa wo wɔ mpaebɔ mu. Nti ɛyɛ a mom yɛnnyae yɛ Kristosom agyeegyee mu sɛdeɛ yɛn nua baa Poku yɛ kan yi sɛ wokɔ Presby nso so ekuo a wokɔ koraa ho nnyesoɔ koraa wonnim. Na kyerɛ sɛ wo koraa no wo Kristosom nyɛ dɛn? Ɛnsi pi. Na mmom neɛ yɛsrɛ Nyame ne sɛ ɔnhu yɛn mmɔbɔ cause adaeɛso mu nsɛm deɛ, deɛ ɛwɔ honhom mu no ɛna ɛko no ɛɛdene sene yɛne nipadua no nti anytime biara ɛdi yɛ so nkunim nti yɛ prophet anya ba mu deɛ yɛnim sɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena ɔba mu a yɛn nua baa no ne ho bɛtɔ no na ɛde asomdwie aba. Meda ase sɔfo maame. Amen wagye so nneɛma nkɔ yie ao difoɔ difoɔ wei nka w'adwuma na nka yɛgya ama. Ɛɛ sɛ womfa maa no bɛ o dako yɛ afa ma mbea yi sɛ wowɔ sɛ wonyɛ mu gyidie deɛ a woanyɛ mu gyidie deɛ a ɛne ɛyɛ ɛnyɛ yie. Sɛ dua no aba. O na sɛ dua no sɛ nkye nko an. Dua no aba diifoɔ a wodeɛ nkɔlaa mmaayewa nkɔkɔɔ nkɔkɔɔ a wopɛ no. O sɛ kɔkɔɔ deɛ yɛ. Ayo nti wobɛtumi de akɔtu bɛ yi. Wobɛtu w'ani so ama. Wobɛbɔ turu mu ɛne osuwa mu twɛdeɛ na wobɛhunu ayɛ sɛ. Yɛtu wɔ yi yɛtu wɔ yɛ kasa yi ebi deɛ gyini deɛ no deɛ yɛ nyɛ hwee deɛ yɛ gyini deɛ no kura bi deɛ ɔyɛ kɔkyɛ me deɛ ɛso yɛ nhunu nti ɔte ase me deɛ sɛ me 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 no na ɛka. Meme de m'ano na ɛka. Difoɔ, Vapa. mede no aba. Mese, challenge matura ma no. Oh, dabi. Wɔnie, Bibi sɛ yɛ deɛ, ho adwuma. bibi sɛ deɛ, ɛ ɛ ɛba sɛ. Wobɛyɛ. Oh, dabi. Bibi sɛ deɛ. Hwɛ, ɛbɛ gyɛgyɛ ne kɔsɛm ni. Gyɛgyɛ ho ayɛ fo o. Ɛnyɛ hɔ. Gyɛgyɛ bi. Mese adwuma aba. Oh, dabi. Yɛ Adwuma wo adwuma. sɛ ɔmfa maa me. Mede ama wo. Ɛha, nye sɛ nea ɛde ma. Ɔsɛ ɔka akura mi sɛ champɔt ya. Wɔnyɛ gyidi o, wɔ se. Oh yes. Dabi yɛn kan na mpere mu no wɔn sɛ adwuma no mímí ti radio sɛ meyɛ adwuma don't tell me this don't ever tell me this ɛyɛ adwuma no yɛyɛ yɛba sɛ bɛyɛ adwuma ɛma sɛ bɛyɛ prophetical wata aseɛ eti sɛ biribi wɔ hɔ no mu a to the throw me give the chambers and I also do it. Yɛmfa ma wo chambers. Judge na nyɛ ɛnyɛ obiara na sɛ bi wohu ne sɛ n'anim sɛ akorɔma ɔkyɛ ɔkyɛ ɔkɔ wo. Mese obi wɔ hɔ no ma wohu ne saa no. Woyɛ di ɔbɛyɛ no. Wopɛ ma ɔsɛ okura na sɛ wo na astɔpo me sɛ ma memfa anadwo. Sɛdeɛ wotena sɛ anadwo no judge yɛn nyina yɛ yɛbɔ mpa yi o. Mese ana Yesu yɛyɛ adwuma wɔ akyire da ko me invite o. Mese me invite. Ɛna mese maayewa nkɔkɔɔ no nso deɛ no wobɛyɛ wɔn dɛn. Kɔkɔɔ deɛ yi. Nyɛ wɔn akyɛ yɛsi asɛ ɔbaa kɔkɔɔ deɛ yɛ. Ah na gye nti ɔbaa kɔkɔɔ nyɛ. Eti ɛno no ahɔ emu ahoɔden bɛn na ade kɔtu bɛ yi. Ah gyɛgye gyɛ. Wɔn kenkan Bible wɔn. Oh Jesus Christ. Mmeranteɛ mmiɛnsa bi ekotu bɛ yi a wɔn gye wɔn ani so. Yɛpo wɔn tete wɔn. Eti Yesu Kristo nam na mmaa di n'akyi na ɔno nso no nto nyɛ ɛnyɛ ngo adwuma. Na ada na ɔde wɔn. Wonim sɛ asɔfo yɛ kɔ na ɔsɛ mmaa edi akyi. Ka asɛm na ɛda pono so no wae. Ka. Brɛm. Atiefoɔ yɛte anom sɛ yɛyɛ nya ayi ɛɛ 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 social issues wa ɛnkyɛ sɛ adum ne yɛ so. Ɛwɔ so. Adum wɔ yɛ so. No. Na ɛnyɛ ha ne yɛbɛ challenge to the power sɛ tumi nkɔ no. Yɛsi yɛ nkurɔfoɔ wɔn fira mu yɛbɔ mpa yɛ ɛkyerɛ wɔn so akwankyerɛ. Oh yes judge sɛ kɛn na kɛ ewu. N'ano deɛ esi mi fie wu ni hɔ sɛ kɛn de kɛmɛ wu. Yɛn nyinaa yɛ adwuma. Wate aseɛ? Nti ɛdeɛ na esi wo fie abɛyi ma adanse. Wọ́n yi. Ɛdeɛ na esi wo fie abɛyi ma adanse. Ɔ na sɛ woyɛ awo asɛ bi nua firi mu no wo te mi tete wo nkakraka kyerɛ wo. Sɛdeɛ. O mi nka na fidie so woyɛ awo yi ehu. Mi ni mu enyi mi danseɛ wanhwɛ a mɛma w'ani abere. Ɔhun mi. Eti gya gya dom ne deɛ nyakopɔn de ma wɔ obiara deɛ obiara wɔ deɛ ɔde yɛ. Nokorɛ. Mi mɛ gyina TV so ɛnkasa nkyɛ sɛ adom nim so adom wɔ mi so paa. Yes yes. Me kasa mu nso mema adanseɛ mmiɛnsa pɛ aba w'anim a, yɛ yɛ nkɔbu sɛ me nua baa ntena a, ɔbɛka no kora kyerɛ wo. Bra, wa wo yɛ Judge, ma me nkɔ m'anim, me menyɛ menyɛ advert na yɛkɔ no, judge no kwasɛm, honhom adidie deɛ, ɛɛ emu ɔya. Ɛna saa nkurɔfoɔ no so, wɔn to pono a, wɔn to pono ma no yɛ fɛ, wɔn hoahoa wo, gye w'ani. Na aduane na wɔde ba no so no, yɛ na akɔnɔ kɛseɛ paa. Ɛno na yɛ na ɛdi nya no. Na gyegye yɛbɔ mpaeɛ, wɔn a wɔn ho ɔden koraa bɔ mpaeɛ koraa na ɛda asɛe. Na wo a wommɔ mpaeɛ, wokɔ asɔre a yɛnto correction a wonto bi, yɛdi asa a wonsɛ bi, yɛbɔ mpaeɛ a wommɔ bi, yɛyɛ meeting koraa a wonkɔ bi, nti yɛkuo koraa no. Adifo wei sɛ sɛ nyɛ yadeɛ bi kɛkɛ. Oh judge ɛnyɛ yadeɛ kɛkɛ o. Saa. Oh judge ɛnyɛ yadeɛ kɛkɛ. Saa deɛ wei wobɛkɔ hospital koraa doctor bɛka kyerɛ sɛ biribiara nim. Abaa nso so yes. Ɛyɛ wo so wano no ma ne mmra fam na nyɛ me. Oh sɛ ɛyi ɛyi sister bi a na ɔte Bantama na ɔkɔ gyi oduru gyi roundabout hɔ no ma na yadeɛ no ayera. Ɔtra pɛ na yadeɛ no ayera. Ɔsan ba pɛ sister na yadeɛ no ayɛ kɛse. Ah ɛde deɛ na asi nti wɔn wɔ acrossment bi a wɔn de korɔ so a ɛyɛ adwuma yie paa na deɛ yɛbɛka kyerɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ mpaebɔ mpae ne deɛ wɔn a wɔn bi ɛnyɛ yie ɛna mo ma yɛntena faako sɛ bi a mete Pentecost nko ara anaasɛ mete Roma nko ara daabi ɛtɔ da yɛnanenane yɛ ho yɛndanedane yɛ ho ɛtɔ da anyɛ yie akɔ ha oh yes mm. oh na sɛ mekɔ mekɔ sɔfo bi wɔ mekyɛnye m'ataade ɛna me mebɔɔ me nika Enti yɛbɔ mpaeɛ na sɔfo no frɛ me na ɔse ah adɛn na woyɛ sɔfo abɛtena akyiri na mese ɔdawuroma meyɛ taxi driver ɔse hey wobɛsɛ nyame nnome baa so ansa na yɛkɔ gyina ma kɔbɔ mpaeɛ bi judge yɛwɔ nneɛma bi wɔ no ma mfa nsie sɛ ka bɛsi mɛtumi aka sɛ meyɛ sɔfo me so bɔ mpaeɛ nso ka menkɔ obi asɔre ɛtɔ da yɛnane nane yɛ ho wɔyɛ ɛho a wei bɛhu oh yes wɔyɛ anka wei bɛka enti mpaebɔ no nyɛ W'asɔre a ɔkɔ nko ara na ɛwɔ sɛ ɔnya gyidie wɔ mu o. Anka nyɛ saa a, anka megya gye to. Yɛwɔ asɔfoɔ bebree nso wɔyɛ sɔfo maame. Wɔne wei kasa, wɔne wei kasa, wɔhyɛ ne nkura, wɔbɔ mpaeɛ, sɔfo bɛwua no mu nyinaa no. Sɔfo bɛwua, Saa no. meme da bi ɔfrɛ me bɔ mpaeɛ ma. Nokwasɛm, Nyame ɛso sɛ wotumi bɔ mpaeɛ. Of course. Enti nsa no ɛdɔɔso a ɛna ɛyɛ. Ɛna yɛmfa nam baako pɛ so mfa nyɛ nkwan. Nkwan no nyɛ dɛ. Enti yɛnkɔ so nyini yɛnyini yɛn ho. Ne yɛn mpaebɔ no yɛnyɛ. Ɔyɛ me nwanwa 24 years. Dedaada. Ɔte hɔ saa, ɔde nneɛma wo. Adɛn nti na na wote hɔ? Difo me ba. Bra mic no. Ayi saa nti na mekɔ hospitals. Mekɔ abiduro na mekɔ hospitals ankasa. Mekɔ a na yɛama me sikio. Sikio no deɛ menom ɛba. But ɛntumi mma sɛ mɛnom sikio saa sɛ Nyɛ saa koraa na Nyame yɛɛ no. Na sɛ ɛbɛba a, gyerɛ woanom saa aduro no Tɔɔ. ansa na aba. Ampa so ae. Kyerɛ sɛ manom sikio no a, ɛmma. Ɛna me gyae sikio no bɛyɛ 4 years. Wo si so a wo kyima no, startee kyima no, saa na ɛte anaa? Kyima no baa normal ansa na ɛte kɔtɔɔ mu? Mpakyɛw, ɛbaa normal na ɛte kɔtɔɔ mu. Ei! Ɔbronsam afa hama o. Oh, yeah. Na ne ba nso afa kyesere. Mo kae saa nnwom no? Ɔbronsam afa hama, hwan na ɛbɛgye? Yɛde mpaabɔ bɛkɔ n'anim na yɛbɛgye yɛ wura gye. Ɔbronsam afa hama o. Ah, na ne ba afa kyesere. Ɛna nsɛm ɔne nko a. Ɔde si ya na wei abom koe. Ɔde si ya na wei abom koe. Judge. Wɔn ma wonkyima na wawo. Dabi dabi, wɔn akyekyere ano. Nti bɛrima ne ne bɛda na afa ho herere na asan aba. Ɛyɛ saa na ɛkɔ soɔ. Judge bebree, judge mma bebree ɛwɔ dɛm wɔn su o. Mma bebree wɔ dɛm wɔn su. Nansa yi ɛyi ɛnɛ ntiri esi woman bi ɔfrɛ wɔsi ne ba tu kwan kɔtra nkran. More than 13 years wɔn te ne ba nkam sɛ yɛ bɛrima bi aboro na mɛ na ewu but wo deɛ wonim. Ɔhu dɛm kyɛ wɔnim sɛ ne ba wɔ nkran wɔyɛ adwuma. But yɛdra kɔ akɔgye sikaduro nso wote hɔ nti nneɛma a ɛkɔ soɔ no obi kura hu a kan ne kɔbi hu a ansa na ɔbɛyɛ hɔ no agye sɛ ebia wo fiefoɔ atɔn ama no baa ne deɛ all that be die yɛhu a woka sɛ ayɛ ne yɛfa wɔ no mu asɛ ne yɛde taa wo. Ma deɛ ɛyɛ meya koraa ne sɛ sɛ bosom ne so a symptoms a ɛkyerɛ sɛ ɔbaa nya ne menses bia mehu nso ntumi mma. Ɛmma mogya no deɛ ɛmma. Ɛmma but deɛ yaw a. Nufu bɛhyehyɛ wo. Ahaa kyerɛ sɛ ɔbaa bɛnya. Wayɛ ase bɛwe wo. Pɛpɛɛpɛ. Yɛakyekyere ano gyagye akogu baabi yɛakyekyere ano sɛ ɛbɛbia ma ɛyi mogya no aban deɛ ɛne ɛbɛka atwom nneɛma bi wɔ no ma yɛ too bad but nhyira ka awura nyankopɔn sɛ yɛnwia anaa me nua ayɔn hyapen ayɔn me nua prophet sɛ ɔbɛba na ɔba abɛboa ɛna ɔkyɛn de bɛgye ta ae ae yɛde mpaebɔ ta n'akyi woyɛ diifo no aba a ɛnkyɛ sɛ diifo menya ahoɔyɛ a ɛyɛ yɛ nyina nyankopɔn ne yɛsom no yɛde gyidie bɛta akyiri Amen. sɔfo bi kora bɛbɔ mpae but bi a me a megyina ha m'anim asɛm a mɛka me tirim no ebi a de kɔ na ɛyɛ adwuma ma wo Amen. na mka kyerɛ wo enti nyankopɔn tumi ti awerɛhosɛm odifo oh, yeah, yeah. sɛ saa nneɛma no kɔ so saa nneɛma no kɔ so wodidi nam fɛ but ebi mu sɛ ɛnyɛ hwee ebi a wodidi mmoro so a. Judge adidi nam no ah. o dabi sɛ woyɛ sɔfo kora na adidi nam a woka hu sɛ osunsum so ate osunsum so ate woyɛ mmerɛ ɛde mmerɛ yɔ nti woyɛ sɔfo na sɛ wontie mmɔ mpa yɛakyɛke wɔde deɛ wɔ wo mu nkurɔfoɔ bi asi table ne nkonnwa wɔ ho a yɛto pono nti wodwen sɛ wada. wontumi no wo deɛ woyɛ sɛ ɔkora wontumi ammɔ mpae kora bosome biara no ɔsɛ ɔtim bɔ mpae more than bɛɛ ɛyi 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 2 weeks ɛwɔ mu because wo deɛ woyɛ dɔm wo na wodi dɔm anim na wotumi te ase bosome bosome na sɔf ɛyi judge wadaworo ma wotumi mmɔ mpaeɛ deɛ a ɛneɛ ne wo akasa honhom no ayɛ mmerɛ because nsɔre ma no wɔn hia sɛ wo a woyɛ leader no wobɛyɛ hyeɛ because tasɛm bi a ɛba bia no wo so na ɛwɔ sɛ ɛba ɛnyɛ sɛ asɔre ba so na ɛkɔba asɔre ba so ɛhe na ɔbɛgyina ɛnti wo sɔfo sɛ wɔbea na wo nsɔre ma nso ayɛ dɛ ɛnyɛ baabi abɛ nti ɔkɔ deɛ ɔtu a ɔba ne ma so a ɔde ne mma ɛhyɛ ne yam na aboa bi ɛba no ɔde wɔkɔ akwa ne mɔwerɛ no ɛti woyɛ sɔfo a bi wo ho honhom mpaebɔ mu tena ase nya adagye di mpayɛ Na wɔ Satan no, sɛdeɛ me gyagye ka no, baako afa hama, baako afa kyɛ sɛ wei de si a, kɛn na wɔn kɔ, kɛn ɛna wɔn sɛ yabrabɔ, wɔn sɛ ɛni wɔnyam. Sɛ ɛnɛ no wowɔ hɔ na woda na so dan na wodidi a, mfa na gorɔ die. Ɛwɔ sɛ wotra se bɔ mpae gyɛgye. Ɔsɛ ɔmu ɔne bereɛ. Baabi a edu kɔ gyina, woyɛ afi nyame tebea anim ɛkɔ tebea foforɔ. Pokuya, bɛrima no deɛ sɛ wo ne n'asetena ɔnha w'adwen. Oh, nyame adom, yɛ ɔnha m'adwen. Na bɛrima ɔwɔ ma mmienu a watumi ahwɛ baako amena nya 20 years deɛ sɛ wanya obi a woyɛ adwuma ai asan akɔwo baako nso asan akɔwo baako nso asan de abrɛ wo wahwɛ no nti ɔno no ne ho atɔ no ɔyɛ de adwuma. Pastor ɔyɛ small scale man. Okay. Okay. Yee Awurade. Nyankopɔn nso nkaa no sɛ nti gye Nyankopɔn ɛnyɛ n'adom na awodeɛ no a wɔn asizi no no Nyame mmiem ntum. Yɛ sizi. Ɔe. Ɛwɔ kwan bɛɛ so. Ɔna gye gye nsɛ zi asɛ ɛ mogya tube no ɔsɛ bie na mogya no bosome biara no ɛba. Ɔsɛ Abrampa sɛ wohunu ɔborɔfo no ka. Gyagya Abrampa kɔn mu de mafa soɔ deɛ yɛpam de mu bɔ wɔ anim. Ɔno ayi. Yɛakata obi anim mo so yɛfrɛ no kɔbɛdɛn boa mede ne bɔ wɔ anim wada ma kaa sɛ ma me. Mm. Saa ayi IBG ɛnɛ ɔkeka so na ne to no afam ɛna wɔn de adi m'ani sa na Abrampa so akɔ akɔ asɛ pɛtɛ na Lamina so akyia ne to no wɔn de di akyiri ntumi serɛ wo asɛ mu de kɛm ma me. Din na wɔn de ma abɔe no. Ɛnyɛ ɛwɔ sɛ kɔm kyingye din na wɔn akata n'anim. Mi yɛ mi nwanwa kwabrɛ ɛbo ase. Obi akɔdi bɔne nti. Na difo kɛse te wakɔmba ne me din. Meda ase meda ase. Nti maame. Ma. Wosii mu nora. Mpatsɔ mbeduru ha Friday no na sɛ ɛno a mo mma adwuma nti na. Ee nea wayɛ ade na watena. Mpatsɔ. Aw. Ɛbɛfa why? Ɛbɛfa na asɛm no emu ɔya na wankasa ayɛ de adwuma. Mpatsɔ nkyekyere bidie tɔn. Wotɔn dɛn? Bidie. Ɛwɔ Takoradi hɔ. Mpatsɔ. Takoradi fan na mo wɔ. Ɛwɔ fia kwanta. Fia kwanta. Ti wo bɛyɛ na wode akora di w'akyi. Mpatsɔ. Na na wonyɛ obi amfa ne nya no. Ɔntena. Ei. Ɔntena. Sɛ ɔte yie. Mi ba kora ɔntena fie kora ɔsɛ ɔntena. Obedi w'akyi. Ɔte yie. Sɛ bi a wonyɛ no basaa, woyɛ no kama, Nyame bɛyɛ w'adɔyɛ wate. Bibia ɛka bia wakoma to yam. Mr. Champon, saa deɛ na mmarima yɛ no, wo na woyɛ baa panyini. Sɛ ɔne ɔbaa te ne mma yɛ a ne akɔwo aba no, ɛno ɛyɛ ade papa. Sɔfo maame eh, bɛrima bɛkɔ akɔwo na ɔde abrɛ ne yere a, ɛna ɛsɛ kurom ase asikafo bi koraa yɛ saa. Na kyerɛ sɛ wɔ nea wɔhu, egyina ɔbaa no so. Wɔne ɔbaa no ayɔnkofa, nteaseɛ yɛ yɛ adwuma. Na mprɛ bebree nso nea menim ne sɛ, sɛ ɔbaa no tumi gye nkwadaa no a, na sɛ wɔnyini a, Ontwa Maame abira. tumi ebie kwan. Otumi wo ebie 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 kwan. So ɔhwɛ wɔn yie a. Ae na obie ni hɔ nso a ɔbɛgye akwadaa no apretɛnde. Onni akoma a ɔntumi nnye. Wɔgye no sei deɛ a na ɔwɔ akoma pa. Na efi sɛ wiase no sɔfo maame wei wei koraa a woka yi koraa deɛ sɛ ɛso. Tooth brush a wode ahyɛ w'adeɛ mu wɔ dwaeɛ. Wosɔre anɔpa na akɔfa tooth brush na womia duro to so de twitwi wo se a, ɛyɛ asɛm. Ɛsɛ sɛ wɔfa toothbrush wɔ w'adwaeɛ a wode bɛyi twi wo se a. Ɛsɛ sɛ wobu pipe nsuo de hohoro ano ara. Wei deɛ fa ne kɔsi he. Mede toa so sɛ honhom mu nneɛma no, anadwo honhom a ɛba wo fie no wonim. Na wɔde fa toothbrush so. Menim nea meka. Toothbrush yɛ. Wode ade twi wo se. Abayifoɔ ba hɔ. Ɛde kɔ wotwa wɔn turum na wɔde abɛsi hɔ. Maame menka Sese deɛ ayɛ hu. Mesi wɔ bia wofa wo toothbrush wɔ wo fie. Anɔpa no hohoro so ansa. Anɔpa hohoro so. Ansa. Abayifoɔ de bɛtwi ɛse. Menka ne saa. Na wɔn de yɛ dɛn? Sɔfo maame e. Mr. Champon ti ti ti. Bible sɛ ɛtɔ da bi a yɛn susu. Ɛnyɛ gye abayifoɔ so too much. Bible sɛ ɛtɔ ne di no kora hwan kora ne bɛha yɛ. Ɛdeɛ ti na ɛsɛ me me ma da me ma so gya ma so gya gya wɔ me dɛm mu no. Bayifoɔ no kora tumi nya authority ba me de bɛfa me bro. Gye sɛ nyɛ wo. Me de ka sɛ me kɔ twi ne se ansa na ɔde abrɛ me. Wɔn twi ne se. Gye sɛ na na ɔbɛfa kɔ yɛ dɛ. Ahohu bɛ fie o. Efi na ahohu bɛ fie. Sɔfo maame asɛm yɛ a mi kɛn. Wɔn sɛ brass. Dabi yɛ tie. Ɛɛ ntumi se woda a wada wabɔ mpa yɛ wada mm. na nea atwa fa ho deɛ Nyankopɔn na ɔbɔ ho ban. Ɛno deɛ ɛno deɛ saa na ɛteɛ. Nanso so no yɛ mfa nneɛma traa sɛ wote w'ani na biribi ani ano afa ne tra ɛno ntina wo fie aduane kora wɔtɔ gu hɔ no sɛ wobɛnoa anaasɛ ɔnoa a wobɔ mpa yɛ gu so. Ɔho sɔfo maame wo nim wei nyinaa nsɛm dɔɔso nsɛm dɔɔso ababaa yi ɛɛ sɛ honhom mu ne aware no o sɛ deɛ bɛyi o obi ntumi nhu. Maame sɛ sɛ ɔwɔ fie sɛn. Pakyɛw 37. Ɛmpa ho. 37. Mm. Onyini wotumi awo. Ɛna kyerɛ sɛ ɔka kureti a efi sɛ bra no etwaeɛ no wanya bɛ ɛdi bɛyɛ bɛ sɛn. Ɛna sɛ bɛyɛ 15 years anaa sɛ 14 years ba. Bɛyɛ sɛ 15 years ni. Dabi, 6 plus 7. Ei, wo season bra saa wobɛnom anaa de bɛyɛ koko. Hmm, sɔfo maame. Woni maame nso ayɛ a ɔn sɛ ne namafo wɔn nni adagye. Woni maame nso ayɛ a obedi ama no. Ne nyinaa nso ka ho na ɔno nso ɔntene ho nso nkɔ asɔre na ɔsɔfo bi kura hu no mmɔbɔ sɛnea odifoɔ ka yi. Wokɔ a na anyɛ yie anka bɛtumi afa. Ada ne ho kakra. Nso so so ɔntere ho ɛnyɔ. Tumi nso yɛ mmienu na ɛwɔ wiase. Hwan na wosom no? Boturo Abusua, bodwo. yɛmmie yɛn ahoma no ntom ɛ. Na first case ne second no, yɛ papa gɛtɔ, yɛda no ase, wagye peneɛ sɛ ɔbɛba. Na mmom ba a ɔba no, ɛho ka bia da, aberanteɛ no bɛtua. Diifoɔ mo deɛ ɛbɛyɛ a wɔn si nka ɛnya akyire di, na ɛndeɛ wobɛyɛ no dɛn? Wɔde anya mbrasɛm o, sɛ wofa panimu yere. na wasan ama wo namfofo akɔbo no hei ɛmɛbo wɔ yɛ ne adi odiifoɔ ɛne adi wɔn de yɛ nneɛma no wodwene ho a wotoɔ na woka kwa na wosu sɛ me meyere wafa me yere wafa me yere wowia baayɛ kan yɛ kan sɛ bi ɔda so wale maame no ebɛtumi so aba saa so o ɛno deɛ ɔnyaa no papa no ba saa mmerɛ deɛ menyɛ sure sɛ ayi maame no te ho Animguase abɔ judge wontumi ntra ho saa mekɔ aberewa pa wotumi fa blistic yi wɔ gyapadeɛ so meka sɛ bi kɔ a wakɔtɔ wɔ yere a wɔde fa soɔ because ɛso twitwa mu ntumi ne ne nna ɛhɔ nso ahwɛ hɔ na judge na judge sɛ me me yere no na menti no na me sɛ nyina mɛtumi da agorɔ hɔ gye baabi yɛ duro yi yɛawɔ wie na ntumi ne wo na a yɛtumi de yɛn nsa Goro ho. Ɛdeɛ infection yɛn horo yɛn fosam ne nwale. Oh yɛn mo nyɛ infection ɛna esie no. Mo mi nkyerɛ sɛ saa de wɔ yi ɛna maame yɛ kɔ yi o. Sɛ yadeɛ a ayi papa no tumi nya adagye ohoro ne nsa ho bubu ne mɔwerɛ ebubu ne nan ho mɔwerɛ ɛnɛ nan kɔkɔrɔmɔti nan kura no wotumi ne oyere de kasa ɔda hɔ na wɔn massage no na ɔbɔ ne nkɔmɔ ɔbɔ n'anigye nkɔmɔ ɛnyɛ infection infection deɛ maame hohoro nsa de ho ni. Wate aseɛ? Na ka bɛm ɔgoro ho ara tɔ da na de waso wona to so bɔkɔɔ. Ɛyɛ wo dea. Because sɛ ɔno nso paame no nso wɔ n'atenka. Yes. N'atenka no nso mma. Ɛmma. Eti fa wo nsa goro ho a, wode wo nsa goro ho a no ho bɛba. Akora no adeɛ a wayɛ ndedifo kyɛ sɛ ɛyɛ me ei. Ano ɔden. Kɔboro no. Wɔntumi sɛ akwadaa ma awɔse papa maame ne na ɛka kyerɛ no sɛ papa no ntumi ne ne nna. Wɔsan yɛ deɛ ɔpɛ nso ma no. Afei na wia na bɛto awɔ ɛfɛ so ɔnye ne papa yɛ koraa ne koraa ba koraa na ɔyɛ me koraa. Mo yɛ paa hwɛ ɛyɛ awɔsɛm. Abusua mo deɛ mo mmiɛ nkɔe. 0554 931 931 0548 na 0554 931 931 0548 931 931 na hmm. hello. Hello. Pàtó ọba so a na dum radio set TV nso atwe ho. Wodi ne baabi a akasa firi. Mpatɔ mpani anaa? Ane. Wodi baabi a akasa firi. Nkasa firi Ntampo Gyima. Yɛntie o. Ɛgya mentie wo kasa. Ah, bɛrima ayi bɛɛ no akɔfa obi yere no. Ɛɛ me nko ama dwe anka mo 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 ngyaa no ma no nkɔ. Mo ngyaa no ohia mmoa. Saa. Ah, na wo wa wa ka kyerɛ papa no sɛ wo. wo yere tumi ne wo da a, nka. Ɛno deɛ agya. Nso maame no maame no taataa wo sɛ wo ne na ne ne nda nti wonyɛ baabi nkɔtena. Yɛbɛ papa no bɛkyere wo no deɛ wotumi firi fie hɔ kɔe wonya baabi kɔtena a ɛbɛboa. Wɔnom nneɛma wɔnom wii ne tramɔɔ ne adeade na wɔde yɛ saa no. Masa monyaa no ma no nkɔ. Ɔbɛnom nneɛma. Ɔse. Mm. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Amedin ah, de Opoku Alex, me kasa firi Afan Place, Maame Kɔbɔ. Yɛntie o. Na ɔsɔfo maame, maame hyɛ wɔ ɛnɛ awia yi. Na case first one no, mm. kyerɛ sɛ me ho adwiri me paa, ɛyɛ boa ne case yi. Mm. Nti no, mɛsrɛ sɛ me ne papa no bɛkasa sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi ayɛ dɛn ɛde bɔɔ no mfomso akyɛ no because wanhyɛ da nti ɔmfa nkyɛ no. Wei deɛ mehyɛ mo a mada roma. Yɛda ase. Tiɛfoɔ mobɛkae a yɛ starte yɛ a yɛyɛ yɛ show yi lady bi baa show yi so diifoɔ akwadaa abaayewa bi a na ne maame stroke ayɛ na ɔda asɔle bi a ɛfrɛ hɔ abɛɛbɛbom a yɛkɔfaa no no yɛayɛ show no ama no adi afe afei na obi ahyɛ no wɔ US na na wasoma ne ho nipa sɛ wasi fie wɔ dina ase ah. nti ɔpɛ sɛ maame no ne ne mma no kɔtena efie hɔ nti yɛsɛ abigye ɔmo nkɔyɛ ho adwuma ne nkɔhwɛ sɛ maame no da so asɔre fie hɔ a mm. na ne abigye kora ne kɔɛ oh sompa nkɔmɔ get results ampa one year o nokwasɛm Nyame Nyame akasa ma wanya baabi ba bɛtena nti menim sɛ ɔsɛ wasisi dan no nti me ne ne bɛka kora ne agye bi nso ama Joe ne ne ba ma abena na ɔmo nso anya baabi atena. Hello Hello Hello. Pakyɛ odi ne baabi a akasa firi. Pakyɛ me din de Selina me kasa firi Wagya. Yɛntie o. Okay, but uh, first guy no. Uh-huh. My dream check kakra bi sɛ nka wɔn ngyae no because ɛni mu obetumi ayɛ wo nana na otumi soma wɔn na wɔn bɛbɔ ne saa no. Ɛnsa ne wɔn nsa nyansa. Ne nana nso ɔno nso ne to yɛ ne de. Hello. Aberewa to yɛ ne dɛ wayi dwen ade atetɛ ɛde atetɛ wo ba abereba aberewa tumi yi dwene sɛ bɛyɛ abɔ ani hu. Na nka de wɔ yere fa ho. Hello. Sɔfo good afternoon. Afternoon di ni baabi a akasa firi. Ah, yɛ fɛ wɔ sɛ kasa firi Adoa Sɔdmo no. Ɔsɛ yɛn ti o. Ah, maame nkyia Ricardo Varas ɛwɔ baabi a ɔwɔ biara. Sɔfo maame, onim sɛ boy no adwembɔne wɔ ne tirim sɛ wobɛfa obi yere na wobɛwie asa ama wo namfofoɔ akɔ akɔbo no. Sɔfo Maame wonim sɛ adeɛ baako a mesrɛ ne sɛ ɛnyɛ asɛm biara na ɛsɛ nipa no mokasa n'anim because sɛ boy no ɛsɛ nka mommyɛhwɛ no na nipa suro no sɛ nipa sɛ nie because adwembɔne wɔ ntirim. Because daabi yɛ na nneɛma bi wɔ ahwɛ a obi kura de adeɛ akɔbɔ no akɔpira no ama yɛ. Daabi obi amfa biribi ammɔ no but ebia no onipa bɔne ni ankasa. Wohu sɛ mewɔ adwuma mu nipa ɛwɔ ha nyinaa ɛha wɔn sɛ moakata boy no anim. Because ɔnni adwene pa sɛ wobɛka kyerɛ wo papa panyin a ne ba bɛtumi no ayɛ fɛ sɛ wo bɛrima yɛ adwuma a nka wo nka wo yere bɛ ɛne wo nna. Na woyɛ ɔsa frɛ na Wɔbaa no nfa nso mo yɛ a maka monka bi nso nkyerɛ Adwembɔ ɔbaa no no. ntirim. Wɔbaa no nso Adwembɔ anyɛ no ade. ntirim. But asɛ Maame no nso anyɛ adeɛ deɛ maame no nso ɔbɛnfo ne kunu no mu no mpam no. Maame no ɔbɛnfo nyame ntua ne ka. Wɔn no mpam no paa. Nyame ne ah ɔmo no Awurade Nyankopɔn. Mokae yɛ nuabaa Ama nso case. Ama a ofiri Accra baayɛ a bɛrima bi ɛne no akɔwo a ɔse yɛabɔ ne dua no. Bɛrima no ama yɛakɔyɛ DNA. Ɔso osusu sɛ akora no nyɛ ne baa. Mm. Nti akɔyɛ DNA. Lamina bɛba da bɛn? 13th. Nti yɛbɛgye ta. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Results no bɛba 13th. Sɛ ama de nyinsɛn no firi Accra na ɛbaayɛ o. Mm. Sɛ owura Kwasi Kwadu na ɔnye mu no o. Yɛbɛ yɛbɛhu deɛ ɛbɛsi 13th. Hello. Hello. Wodi ne baabi a akasa firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Asante Kojo Francis, mekasa firi Tafo. Yɛntie o. Wei deɛ wayɛ adeɛ paa na mesrɛ sɛ Eh, madam no a ɔntumi nwo no. Mm. Mekyerɛ mo sɔfo bi wɔ adwi so kwa so. Yɛfrɛ no sɛ? True faith sɔfo wɔ adwi so kwa so. Ah, true faith foɔ nso deɛ ɛne ɛgya mu. Wɔn deɛ wɔn wɔn apɛn. Yo, yɛda ase wae. Adwi so kwa so. Mm. Hello. Hello, madam. Good afternoon. Afternoon. Di baabi a akasa firi. Pacho. Biribi nti, mepɛ sɛ mede me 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 din no si kakra. Yoo. Na deɛ mekasa afa ho yɛ daeɛso. Bɛfa nsɛm mmienu, bɛsɛ bɛ bɛ contribute, meyɛ sɔfo. Mo. Bɛsɛ contribute to nsɛm mmienu a na mɔka no, saa na mɔka no, ɛfa sesa no so daeɛ no. Yoo. Daeɛ, yɛwɔ daeɛ ahodoɔ mmiɛnsa. Daeɛ a ɛfiri Nyankopɔn, daeɛ a ɛfiri nnipa, na daeɛ a ɛfiri bonsam. Mo. Maame no kaa asɛm bi sɛ yɛsɛ ɛɛ ɛɛ wodidi nni anaa so daeɛ. Wokan ayi a, Ecclesiastes chapter 5 verse 3 a, ɔse daeɛ ɛnam adwene mu, adwene mu brɛ, ɔbrɛ dwene mu ɛba. Ɛno yɛ sɛ bi a adwuma bi a woyɛyɛ sɛ otikya yi akotwa abaa anaasɛ ɔtɔɔ ne ma no apaeɛ, ɛno wobɛtumi de akɔ daeɛ mu. Ɛno deɛ ɛni meaning. Na maame no asɛm a wɔka mpakyɛ maame mo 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 mesɛ mo a meka kakra bi na mɛmmoa maame no. Deɛ ɛmdɛ sɛ sesa no ɔkɔ yɛfrɛ no sɛ Presby asɔre. Presby asɔre yɛ strong paa. Na mmom sesa no mistake baako a ɔyɛ ɛdi kan. Daeɛ na ɔso yɛ no yɛka sɛ daeɛ so a daeɛ mu adidie no ɛtumi de yadeɛ bɛba. Yadeɛ na de bɛba no wobɛkɔ hospital woankasa wonim sɛ woyare. Nso kɔ hospital dɔktafoɔ bɛhwɛ wo ayɛ hu yadeɛ no. Ɛna ɛtɔ so bio daeɛ no a ɔso no a wodidie no one ɔso daeɛ no a aduane a wadie no Kwasi Broni kam sɛ witchcraft contamination wodi wɔn aduane di tam biara no wɔn bɛtumi aba wo nkyɛn. Ɛna ɛtɔ so bio ebɛtumi de aba yɛwɔ biribi yɛfrɛ witchcraft asan ɛno no sɛ saa adeɛ no ba wo so a yɛbɛtumi afa wo anim awɔ akɔdi bɔne wɔ abra no anyɛ bayifoɔ. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ebɛtumi aba sɛ you will be possessed. Possessed deɛ ɛne w'adom ho sɛ anadwo no watumi awokɔ. Na ansa na sesɛ bɛtumi afiri saa adeɛ mu sesa no ohia deliverance. Deliverance na deliverance na ohia no so no gye sɛ yɛayɛ ne ho adeɛ anyɛ sɛ asɔfo bia ne wɔbɛtumi abirikiri wobɔ mpa ma honhom no kɔ na wone kuro kɔkɔda a ɛbɛsa aba. Pakyɛ madwenkyerɛ no no. Ɔkyena eh, prophet Kinsiri Gyamfi bɛwura mu ne nyina ma meyɛ ahwɛ de kuro atua mu. Hello. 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 Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Mpakyɛ o, Mr. Donkor, mpakyɛ ti adwuma wɔ Amoako. Yɛn ti o, Agya Donkor. Yoo, maa ma da na se, na ma no saa kɔma wei ma yie. Ɛɛ, aberanteɛ no ne maame no asɛm no, maame no nyɛ no first time, ɛyɛ sɛ ɛyɛ akyi na wɔyɛ. Ah. N'akyi na wɔyɛ a, wɔntumi nyɛ saa kukuduro wei nkɔfa atukɔdoma wei mmɛsɛn ne so. Wo ne no ankɔ hotel koraa, wokuu dɛn? Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ no first time ni, na ɛnɛ na Nyankopɔn ayi adɛn, ayi ne to adi. Because menyehuu saa asɛm wei no a, aberanteɛ no ɔbɔ na maame no na akɔtwetwe saa asɛm wei nyinaa ma because wokɔhu o ɔbaa pɛ no mu bi na abɛsɛ no sɛ kora mpo a ɔbaa no na agyaa ne ho ne sa wontumi nsɛ no sɛ ɔma no nyɛ yie wokora wotumi n'anim na ɔbaa no na akɔtwe saa nsɛm wei aba na ɔbaa no wanya aboterɛ na deɛ wɔn bia wɔnyɛ ma aberante deɛ yɛda wase. Yɛda ase paa. Kyerɛ sɛ wodeɛ nka fa ne kɔ monkɔpɛ baabi koraa nna. Wo ne wo kunu dɛm. Ɛdeɛ mpa Ee maame no n'ani adi ni. Oh yes sɛ bɛɛbo nsam. Maame no mmom yɛ bɛɛboro nsam. Ɛbɛ bɛ ɛ bɛyifo baa mm. Kɔso maame no adeɛ ɔha yɛ no so asɛ mmarima no nyinaa ayɛ wɔn yɛ nti wɔn maame no deɛ wɔn agyaa no hello. Hello. Odin baabi akasa firi. Yɛ fɛ mo Ransford mekasa firi Dɔma. Agya Ransford nti wɛ. Mepakyɛw program no asɛ mebaeɛ no ayɛ sɛ moayɛ awie na me ankasa mehia mo number mpɛ sɛ me ne mo kasa mewɔ program a mpɛ sɛ me ne mo kasa na meba hɔ. Gyina so ne yɛmpeke wo number wae. Okay. Ebi abrampa peke numbers nso yɛmfrɛ. Yɛyɛ asɛm o. Hyɛ blue na ɔhyɛ ash nso ɛyɛ asɛm. Blue and ash. Uh, hello. Hello. Pacho pacho wafa wae. Okay. Yo, yɛda ase. Hello. Hello. Two. Hello. Pacho di baabi a akasa firi. Me pacho mi san ti ko mi. Yɛntie o. Mede no ana. Wɔf maame wei ka ɛma ɛma papa na lɔre sɛ ɛma ne ba o. Ɛma ne lɔre sɛ ɛma ne ba. Eti na yɛnya ne ma ne nwu. Daabi ɔnwu o baa ɛwɔ sɛ ɔyɛ wei ɛka ne sɛ ɔntwe n'aso kakra. Ɔbɔ wɔ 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 Wagu yɛn anim ase paa, maame no. Wammu ne ho ketekete. Na me diifoɔ deɛ ɛme nwanwa no so sɛ ɔsɛ ɛduru anwummerɛ nkoa so ana ne bɛɛma no so sɛ anwummerɛ na ɔkɔdii ne ti mm, ɔsɛ kɔyɛ adwuma mm. Papa no korɔ wɔyɛ o ɔdom nipa na gyina so awia nto anwummerɛ so ɛ. Hello, hello. Na ɛne adɛn na wama no anka mu mapa na nso ɔno ɔbɛpie so na ɔtu a ɔhyɛ n'ataade nana ketewa mu deɛ a. Hello, sɔfo. Yaa Judy baabi a kasa firi. Mepakyɛ ɛfɛ na tam kasa firi Ashtown. Yɛntie wɛ. Mepakyɛ wo first case no. Me wura yi. Ɛɛ sɛdeɛ Mrs. Acheampong kaeɛ no. Ɛkɛ kaa ɔno nko ara sɛ ɛka me nso me nko ara deɛ anka mo nya ma aberanteɛ no koraa nkɔ. Because papa no wokɔyɛeɛ no papa no bɛkasa kyerɛ wo sɛ gyae yadeɛ a woyɛ no ɛnyɛ. Anka sɛ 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 wadi bi koraa twa so na kɔ wanya no free na afei wogu so di. Ah adabraka sɔfo maame mo nya ama no nkɔ. Mesi wohu deɛ bɔe na yɛ a wohu deɛ wayɛ koraa korɔ bɛyɛ mmɔbɔ. Wohu deɛ fɔn a wafɔn ɔbɛ mmɔbɔ. Nyame nhyira wo sɔfo maame ne wabadwafoɔ nyinaa nsa nsi ha. Deɛ bɔe no the way a wayɛ adiifoɔ bɔe yi ti deɛ ɔsɛ deɛ ɔte hɔ koraa wayɛ white wayɛ white. Ɛyɛ asɛm o. Mr. Champon so ayɛ mɛko panyin dabi. Hello. Hello, din baabi a akasa firi. Mekasa firi Akyem Ɔdaa, frɛ me Simon. Akyem Ɔdaa borɔ no bɛɛ. Ɛna mekasa fa first one aberanteɛ no ho. Yo, yɛnkɔ ɛ. O, o, na obi a wofɔ obi yere waka kyerɛ wo a ɛwɔ sɛ wogyae. Hmm? Wo nso wasa akɔka kyerɛ ne sɛ ne ho na ɛni hɔ. Wasa abɔ paa ma yɛakɔbo no. Ɛ yɛate ato ne hɔ neɛ ɛna wantie maame mama wei deɛ gyaa no. Akyemfoɔ wei deɛ gyaa no paa. Ɛnyɛ berɛ na ɔkɔboo no koraa ka mɛpɛ kyɛw ama no. Aw. Na berɛ a wɔsa kɔbo no no aseɛ ne sɛ. Ɛhɔ no kakra na diifoɔ mente aseɛ. Bɔɔ no wabɔ dam anaa? Eti mama. Papa n'ankasa bɛpo akyɛ wo. Wa ɔne ne namfofoɔ o. Mohwɛ na monya ho biribi ma no. no. So kɔfa namfoɔ. Ɔsɛ ɔka kyerɛ ne namfoɔ namfoɔ bɛpo no. Hmm. Te sɛ mo boys na nkɔbɔ nnome a ɛbɛdi. Boys boys nsɛmu na ɔmo. Nnome a ɛbɛdi mo saa nkora n'akyi no. Hmm. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi akasa firi. Ɔsɔfo mame anaconda ne mfefe tapaboto ase. Anaconda wate atɔ mu o. Mate atɔ mu o madam. Sese deɛ baabi a me nenam mu deɛ ɛnyɛ ade ketewa o. Nti yɛ mete ano ma ba bɛhwɛ mo kakra. Ɛɛ me ma me nua bɛrima no a ɛɛ wo ne obi yere akɔ ɛda a ɛnɛ ne bɛrima no asɔre agyina so no. Sɛdeɛ neɛ ɔpɛ sese odifoɔ nim sɛ sese mmeranteɛ no a aba no wopɛ sɛ ɔbɛrima no sɔre gyina so a gye sɛ wokɔfa nnuru ne deɛ deɛ wanya no fofole o. Sɛ sɛ neɛ neɛ gyina so sɛ adwuma no ano wɔde dɔ kɔ a na odi wei maame wonim sɛ ɔba no wɔse yɛ blame ɔno nso mɔ nanka ɛsane sɛ ɔba bi ani bɛrima bi ani hɔ a ɔbaa bi angyae ne ho ama no a ɔnkɔfa no nti maame no blame no bebree no afiri maame no hɔ wahu nti yɛn nua bɛrima no so wɔmpa kyɛw na abena papa no ma ade no mmra fam ma no na luckily wɔyɛ ma no so no anhwɛ yie a ɛmpagya ne ti bio mo ne nyame nyɛ adwuma. Ah, ne kyɛ sɛ sɛ ɛdwo a. Anoa no no. Sɛ no wadwo nsom. Hello. Hello. Wodin baabi a akasa firi. Mpakyɛ nkasa fi West North. Yɛntie o. Mpakyɛ case no ɛtɔ so mmienu, wuma no. Mpakyɛ me san face the same problem de de na nipa no bɛda. Nti mekɔ hospital saa mekɔ dɛ sɛ yɛ biribiara ni hɔ. Nti later na mehu sɛ sɛ yɛ spiritual nti menya asɔfo bi ma no boa me. Ɛba a ɛba etwa yɛ ne nipa no nsa na ɛne ma bɛda. Na sɛ si bi bɛ six months wawu a nsa yɛ bɛn ba ɛba fie sɛ nipa no ɛne ma san bɛda. Nyame adom afei na mawo baako, mewo baako wieɛ no, nipa no asan ba me ho bio. Seesei a 2 years afei na Nyame asan ayɛ me adom a manya sɔfo bi a waboa me a mesan yi me ba no akyi. Nti mommoa no na ɛnyɛ ɛnyɛ kwa. Ɛyɛ asɛm o yoo yɛda ase paa. Hello. Yeah, hello. Pacho din baabi a akasa firi. Ah, Mr. Kofi, Nkasi. Yɛntie wei na sɛ wade. Yeah. Nkasi, Nkasi afo gɔɔso. Wa korɔ no asɛ nkasɛm sɛ agɔɔso. Papa menni adagye a megyina nkɔmmɔ no ho. Hello. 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 Wodin baabi a akasa firi. Kasa firi Asante Kokofu. Yoo yɛntie o Kokofu. Ah, wo deɛ mɛsrɛ wo. Case no a aberanteɛ no deɛ no. Mm, ɛyɛ adeɛ a yɛmmere yɛmmere ɛyi ɔbaa no nso bi. Nanka. Yɛmmere yɛmmere ɔbaa no bi. Yɛama ɔbaa no afa ne ho adi. Ɔbaa no ɔbaa no ne nyinaa bere no nyinaa gyina ɔbaa no so. Ɔbaa no sɛ wɔn sɛbe ɔbaa no ebu ne ho a. Nka wei nyinaa mma. Aberanteɛ no ɔsua sɛ nka ɔba sɛ sɛ nka wampene aberanteɛ no ampene ne ɔbaa no anaa nka ɔbaa no bɛtumi de asɛm bi ato no so koraa kɔfa haw aba. Yɛsrɛ mu berɛ mu yɛmfa berɛ mu bi mma ɔbaa no. Yɛsrɛ mo bɛrima no anyɛ adeɛ deɛ ɔbaa no na ɛkeka nsɛm kyerɛ no Ebetumi a nka entumi mma sɛ wɔne ne kunu nna mu koraa no aberanteɛ no teeɛ. Wahu? Yɛmfa birim no bi mma ɔbaa no, bɛma no a akwadaa no anyɛ adeɛ no nso yɛmfa birim no mma no. Mɛsrɛ mo bebree. Yɛda ase. Na me difoɔ deɛ ɛnwanwa aberewa nso bɛtumi abu atopa. Ah, gye agye mmrafo mu bi ebi ho ɔden o. Ɔsɛ yɛ ɔmaa no bi wɔ no mu a ɔmo abɔ ahyɛ wɔn akyɛ. Eti aka wɔn hɔ. Yɛ ɔbaa bi wɔ no ma wansoro. Ɔno ɔda hɔ sɛ etim. Saa na Abi a boy no na ntumi ndescribe. Ayi ba ɔmo aberewa saa. Saa. Ee wɔ ɔso tie bɛrima no kasa bɛrima no nyɛ obi ebi a. Wanyini. Wanyini bebree. Te sɛ Mrs. Champon sɛ yi. Oh yes Mrs. Champon sɛ yi osiw so a ɔbɛkum. Ɔbɛka sɛ waba aberewa ba Mrs. Champon ho ɔden ne ho ɔden. Mr. Champon ho ɔden paa. Wohu ne saa no. Ee o deɛ owu ati ato. O deɛ o maame ba panyin a ne ti. Judge busa no. Mi ɔka kyerɛ mi pere sɛ ɔbɛma ka dɛ Mr. Champon ka kyerɛ mi. Mi bɛ ka kyerɛ sɛ. Mr. Champon ba kyɛw. Ee wa tumi ka bia o de ka kyerɛ mi. O si mi ni mo juma no na pɔn na wɔ hɔ. O si mi ni mo juma o si mi ni mo juma. Mɛko panyin ni ɔsɔfo. Mɛko leader. Ɛne ɔsɔfo. Paulina, oh, mo ate akoto mu. Yasɛm ya. Sanaka yɛ. Waka nsɛm wa ma na busu na mi ka bi akyɛ waka kyɛm sese. Osi mi ni mo adwuma. Wɔn yɛ akɔmɔ pɛ mi no nka mi kɔ pɛ wɔn. Osi mi ni mo adwuma. Asikafo na yɛ pɛ mi no nka mi kɔ pɛ wɔn. Ɛnyɛ ne sa osi mi ni mo adwuma. Mi mu ntwɛ. Na abɛ kyerɛ ba. Mi ka sɛ mi pɛ kura ɛni nipa pɛ mi paa mi na mi mpɛ. Jɛtɔ. Yes. Jɛtɔ. Nipa pɛ mi paa mi na mi mpɛ. Hwɛ. Ne ho ɔden. Ɛna o kyerɛkyerɛ no. Ne ho ɔden. Mom yɛ mpɔn wae na ɛnɛ deɛ ɛba no so busua. Hello. Bàtò odin baabi a ɔkasa firi. Wodin baabi a ɔkasa firi. Hello. Hello, wodin baabi a ɔkasa firi. Bàtò yɛ fẹ́ mi Anzu Kumi. Yo Anzu entie o. Ɔsɛ mo titi wuzu ni a mo yɛ mmoa. Yɛda ase Nyame nhyira wo ae ɔnhyira wo wobɛnyini akyɛ kama mm. Yɛda ase Nyame nhyira wo mm. Hello. Hello, din baabi a akasa firi. Ah, mpakyɛ wɔfrɛ me eh, kapo mpakyɛ mefrɛ fi brɛma afikoma. Yo, yɛntie o. Ah, mpakyɛ first case no. Sɛ ɔka me nko a, ankyɛ wongya ho boy ne na aberewa no wonwu wongya ho na wɔnkɔ fie wɔnkɔwu because wɔntena wiase ndi nkwasasɛm da. Aw. Mm, because aberewa a ɛte dɛm oyin dɛ idi kunu fa dɛm kwan do nti dɛm adze no a besia no yɛ wɔanyɛ no yie koraa. Meda ase. Yɛn nso yɛda wo ase papaapa. Yɛn nua barima bi firi Takyiman. Wɔnante firi Takyiman akɔ Nkran. Ae, wɔ cartoon yi bi. Ɛyɛ Guinness eh, record yi. Na esi a me mehu ɛ waduru Linda Dor. Ae, nti ɔstarte nam sɛ na ne 3 days. Rafiu. Ae, nti Takyiman to the whole wiase. Eh, Rafiu baabi a waduru bia ɔhena meyaw. Ɔtaa w'akyi. Yɛn nyinaa nso yɛtaa w'akyi. Yɛde yɛn mpaebɔ ne biribiara gyina w'akyi. Nyame nka wo ho. Na sisi ae, bɛduru Nkran a, bɛde bɛne kyerɛ Jubilee House. Ɛhɔ ne bɛkɔ wie biribiara korakorakora. Nti wayɛ adeɛ, wonya nnu Nkran nso, neɛ wayɛ he, wakɔ w'anim. Nyame nhyira wo. Wei bi asɔle nanteɛ. Me mɛgyina hɔ, mɛgyina hɔ sɛ yaa, menka me ho, menidi. How many days? Three days. Yoo. Abusua de asi. Yɛsɔle ama agodie mu fa abɛtra so. Ɛfrɛ ma ɔhene ni. Na wɔtena asɛm wei yɛbɛhunu deɛ ɛbɛpie mu aba.